Kopon ya adoma ochina na menim so meka bibia fa Esther Smith ho achiro na a serious watch out ochina nwumre no 9 eko no tie na menim asem bi asi afa Esther Smith ho na ya branti bi obeba ha bomodin se obeti anopa mapamfo na transe Kwame Asare waba prof so atranse ene de ne prof na ba Sompa FM so bi sha tare we no osaji ni kikika ho a na je say the professor no say professors no mo dressing onti we ne prof atare a wa hye no tim say oye professor ampa sanso ena uncle asopanyi Justice and so atrase Minister IBJ wagini suit nice one watrase we toda na wo papa na wo ba na wo hwe wo ba no na woni mi se da bi woni hokra wo benya nyansani akasa bebra na ho ato ba na zie na adwene mu abie kura che ne se ene wo bete ne nka Escobar meka Escobar na meka Escobar boutique na che se yima ono ena show yi nyina no o produce ewo Sompa ha Drew Sunday show dia eda Escobar so urayima ne hono kwa na mire ya fi ho asafo ya moonlight ha eho ena krom ha presenter bia obehu se oyi atare efe bia no yima na de ma no anti o serious arope woni na produce show no na no pay no kurani said the buffalo ashen spice bi no me kasa kura minim se ekwana so wono na etwa na ofro soro ho a yima ewo ho na David na ekoba omonso na de bro TV ni so na ne de oto no bo ase bobo nyom ye bibia no eye me ankasa me ba ye fe no alumbia ono na otene nkamidin ari tofe akwa anopai atopanyi me moachi ya atofe na ho te sei radio adoma ye pa okay bibia boko okay Sompa FM ene nyankopon ase minister olmai ati sei radio adoma me ho ye pa bibia da na kwan mu radio adoma bibia da na kwan kama about production there say no bo abaso olmai yeso do homo asrobo kotokro nkasro se asrobo ma ba no munye o kotokro no nuru hono we yatofo ka production pa dia emu oze bi mu ho a oluma na me frɛ oro nti ase oluma no SMP okay na oluma me dase se nyankopon na mo so atetemi o aseda we rade me da wase pa se oba yeso no amre ho ase ya say I software ko say opa cha onti muhunu boba la oro masiro no sa masa fasi so ba hawdu Kwame Ovi na ho to say o adum me ho ye pop de yankopon ase tia pop na mbe hu minister na mka se na waye na ifro na baso dabi but ye be yansa na afia ko na wie sa ko se ne wasi abo suit white ni say nyame ti ase ye be yansa na afia ko na suit no na na me nua ye de kene wedding day dia ka we pa ni white asa wo se ka ye mre Kwame nua ene nsema ho kan bebrebe tofin komo title no aye enka ho what a wow enka ho ese na asem ni asem hia na me se enka ho sisi asem a okay na ma me topic for tofin komo enka ho wow yeah the minister who ni say o yesu jani no na o bono me born left and right no enka ho amen amen afin ko na wie de okay I was here for mama nko professor na afedie ene yenko din komo ba ne no kurani nyadaji na tie ene show no na nsem pi wo
nsɛm pii wɔ ne show no mu yɛbɛkɔ ahintasɛm bara ne nipa a yɛbɛdi ne ho nkɔmmɔ no wɔyɛ nipa kɛseɛ na akɔsi sɛn ɛnɛ asɛm kɛseɛ wɔ hɔ last week na ɛnɛ ɛwɔ sɛ dwumadie bi kɔ so nɛ na wɔ sɛ ɛyɛ unveiling ɛwɔ testimony minister Buffalo Fatu Sumami ɛnɛ na ɛwɔ sɛ nka me basha drak ɛwɔ ha na ne nnwom foforɔ a afei deɛ abrewa yi poma kwan mu a yɛbɛda na die no ɛka nɛ yɛyɛ but next week ɛyɛ Father's Day na mesi matu akɔhyɛ da we magina mitumi so magina mitumi so atu saa deɛ we de akɔhyɛ next week because next week no ɛyɛ Father's Day na yɛwɔ nneɛma bebree a yɛbɛyɛ yɛwɔ show bebree a yɛbɛyɛ ɛnkɔ no sɛdeɛ nɛ wohuni ɛne da bia sɛdeɛ wohu no no eti abusuafoɔ saa bere deɛ mebɛkɔ prof so na yakɔhyɛ yɛn nkɔmɔ ase ɛwɔ nɛ ahintasɛm a yɛwɔ ɛde ɛma wo prof tough prof na sisi a ɔhyɛ ase yɛ research na sɛ wabɔ yi sɛ gyina white ba mu no yes pressure na pressure me de be ma wo no no yi na ni no ani wo mu say archbishop seminar archbishop yeah kofa no he in fact sorry as the church is in session okay nti so sorry mani nyina mo ngada wo Facebook ho mo ngada wo YouTube ho okay mo hwe TV no so mo hwe and the sermon no mu hwam aha na yewia mato ofe okay awusiafo yenko na yenko tie wemra ye ba prof be hyase Yenina ye tie sompa abusiafo sabre die baby a yadru no yakɔ prof ho na prof enne ahintasɛm a wɔde brɛyɛ no enipa ne sɛ wɔsi agidin no ehu ma Mary so abidu ene de ene dem papa piefia kai na de me papa piefia no baba wa betena na bompa ye mai wate wa ba betena na bompa ye mai ansana ye de hintasem aba abusiafo me ne okasa sisi ya no ma Mary ye maami a odaye mu na hokani ne mfempade ni kuna nkasa apie studio ha da bi ono na me maami breme na we de wankra me se obi obeba ha but mpanyin se odi eja akwa enya akwa papa akwa aba ya eja pacho na ho tisɛn Kristo da ro ma ho ye pa okay dam pacho udi no se pa na manfo di nimu dile o ba bia obi ase do si hu me okay okwa asuka Pentecost a omu nim se di King Peter Pokuban okay obatafo a Elder Peter Pokuban okay oko House of Power okay Apostle Peter Pokuban oko Church of God Reverend Peter Pokuban say di ni bebre okay papa ye da sepa abusiafo ma Mary kunu na me de na kyerɛw anopai no sabre de o so pese obi tie hinta sɛ wansa na wakɔ
Papa bompa ya mai. Yada wasi Kristo. Wadi nkunim na beko so wadi nkunim. Da hintasem nyina beko awie ya da obeda ho adi. Awie ebremu. Yada wase enne den so ma ehia na oka hintasem na o cheche binum so. Koso ama adom nya kese ma won etie nyina enya mfaso na nmunyam no aye won kwa dia. Yebisa wei oyengaje kopa na Awurade Yesu Kristo Nazani dimu. Amen. Amen. Daddy poku mpa cho me da ase. Yankopon Israel. Abisha for straight away afei na meko prof so. Efiri nura me nhya da nae e wo ne de ode ba ho. Fi se abrantie no okana semo a. Bisa no se they we are saying it here. By the way, Prof. Tough. I don't pay. Are you ready yet you? Medasi. I'm actually a chief for near the Funia. And you'll be so Funia. And you're sorry, Manina. Omomoche TV, no Omomoche Facebook. Sompa 93.1 FM. And Sompa TV on YouTube. Yeah. Toffee, and you call Brooklyn. Brooklyn. Na ya could be a brand United States of America. Okay. Yeah, you call year na Kwame Nkrumah. Military coup is in Abem. Okay. Between free Abem. Sa year na near was a brand American was in wow. Your June one. Yeah, your June. June 30th. A brand BD 58 years. Okay. 58 years. Now, ni papa dinde. But papa I Jamaican or Jamaican descent. Okay. Or ni papa dinde Russell. Russell. Okay. Tyson. Okay. Then we carry what. I'm a home baby out and I'm. Yeah. And I name so the Lona Smith. Okay. Lona Smith. 30th June 1966. And Sompa FM. Michael Gerard Tyson. Tyson. Mike Tyson. Okay. I know who come on you every day. Hi. Abranti we are chin home na we are sepen. Yes. Who come on you every day. Now additionally we bring room to it. Okay. Ni papa and ni mama answer. But ni mama friend say Buffalo fa ni mama to so mama Lona menim say me de amawa omo ni mama na e believe say oye say the picture the take for fanche the picture na mama picture nya ya no Back Tyson mama ni on. ni mama Okay. Lona Smith na mami o miensa the baba ko oba ba ko ten Denise. But Okay. Denise will do 24 years and then I will free. Oh. But Rodney and after Mike Tyson. Okay. Now, Mammy, na and you're more than US, that black community honor. Na and your man did that na kwem. Until there's a hardship. There be for we answer. Official list in my Lona Smith Tyson. I know the buy and good. Into winning ever later, I would say. Not any more thing. Okay. But my manager need a job for be our way. Then you will believe you class or a prostitute. Oh. Honor and papa. Tyson of Papa whom I get. Mokofa joy. Back Tyson people. People buy. So on the next Nakaka. But Mike Tyson and Casanca Nubusan and there. Say papa or who need our baby. Okay. But my stepfather, a friend of Kirkpatrick, Jimmy Kirkpatrick. I was one in a pastor's one. Or no, or who nick a crack. But I also crown to Jaumo, Idane, Kirkpatrick in it. If you feel, or not, or a pimp. There has to be a pimper, or share match, mamma for to say, from mad, the mom and member. No, I didn't scar. Let's say Mike Tyson, his stepfather. Stepfather, yes. I will know what didn't be who no. A Juma now,
so ono kwa wan no hye na ntena fi papa bia nti okay wan hye na nye papa bia ma no saa ba do fa ne say papa wo hu no awu nyini eno no nti community na no wo no de o ya ne say obe fia na obedidi papa no abonten make Mike Tyson okay obedidi na fi okọ abonten obe fia say okọ he say one on ni kudi nkomo na ne maame ne nchela mfa ho sa Mike Tyson nyini yo ka sembi say in the boxing ring now you beast yeah but emotionally no na why to say udwan eba okay boko because na in some hano when you that emotional when you that attachment with the maame yeah and then the father so if you say Mike Tyson did 12 years and the police a chain on the first arrest now or 12 years now they see you also no you know na the voice no very high pitch okay they say na as a my voice it's no more the stress no the old stress now no why you tokwa onye ja kra ono de be face na police for abeso ano no was had na ba so we could imagine say at age 13 na ya che Tyson 38 times ayeka we mystery intasem maintain da obi aso nted at the age of 13 years na Mike Tyson ya che no baako 13 38 oh tofi ada o ti ade some it so na enso nchen me 38 times and to on the average you know year bia ya che no be 3 times so answer na year na kwa wie so na enye no fault because we need sa training no home training no ono dey abontin no te na Brooklyn hono so na ho no eye te say crime akrono ye kudi pa anti eye survival of the fittest okay aha anti e kodu ba bi no kra no ye de ne call school bi en Kraboni school I mean kan say yeah ha ni free Kraboni school nti ho no ko shia Bob Stewart on na show no ye psychologist okay and ono so no abo boxing ni bi da okay ha nti ushia Mike no Mike din se hunu bi na obo ne yam blue e Mike na ni blue na obo no no na enye ono no odwen o se no si board blue ne se ne si ewurawura no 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 ko papa no se obi ti na chen se di boxing because na onim se papa na aye boxer ten okay enti ball no ka no ha ka no sa e ho na adwen no and as Stewart no so who say no bibi wo akora nim a meet me you see because that is so training enti Mike D 16 years na ma me free mu ha enti na me free mu no na Stewart ne de ne ko share papa bia na e friend no okay ending come about ha friend Cox Diamato no ye Italian half Italian half American but okay. not America very good the picture no say Mike Tyson young Tyson and Cox Diamato and wow what training boxers papa we no training boxers so na starting Mike Tyson so o training no now one training the boxing nko o training no e shape in life so okay oka share ne say two things either so man near ku boxing how about one and so obekọ abontin amaya fa koku no wow so oka share Mike Tyson because na Tyson at that point they no nyin hu ndi so obetimi aye adwuma no obetimi abe a boxer because na life no any we because one adwin mu nti oka asa me chere no ka share say on the on fa we nso na nhwe friends say the amount of so the solution so system we are more you can always go back wow so chances will trading nti o de fa entitie mu a ko nanim Mike Tyson 4 years later at 20 years no okay na odina Las Vegas all the first title fight. Let's just say onya 20 years. 20 years. The first fight. Yes. But before that, Buffalo Nyabotre. Buffalo the pong pentemo. The first fight. But before that, you know, you can say amateur boxing. Okay. He no call Olympic Games. No, general ring in less than 1 minute. That's all you. That's what bullshit for. You know, I was 19 before the fight in the crowd, the first title shot, and I know I could best 19. I was really And 1986,
and on it the then heavyweight champion, WBC heavyweight champion. Okay. Wow. Now, unim man is on a champion. Okay. That is why he's a champion. And Mike Tyson so well on paper to say Krata also champion. Okay. But he could not ring him more, so it may be extra round 2. Well, you ever heard DBC. Mike Tyson the cancer 7. Mike Tyson the cancer. I think Buffalo Father to Sonafi in Incomo. W, I didn't hear me one. Obi oye world champion. Anti Bebek, your friend Bebek. World champion. Hey. 1986. Mike Tyson in the first title shot. Now or you're 20 years old. 20. And it's almost back in Tokano. Now I say so. Ultimately, when you are the first ever boxing champion, the youngest. Cash. Into one the blue no back can wa be do hakoto no. Dabi. Akwana bae. The world champion was so muye ne sa. Bebek now onye easy fighter round 2. And we fight no. Round 2 no we fight no. Now the see over so sorry abowa. Or try so sorry. Abowa. Kai. Round 2 now say by Tyson abe the youngest world champion. From the streets of Brooklyn, wow, to Las Vegas. And in Tofe, Sika says a ban in because Abuchi boxing skawum. Yes. To fight back, it is $23 million. Skawum pa. At that point, when him there, I was said before this fight. Na the trainer and the mentor Cox the Yamato no were free. Oh, for this fight. That's a common transcribe for when you win the first fight. When win the first fight. When him old training Tyson na papa na yare. But when you didn't Tyson because no person be able to it came as a shock to Mike Tyson. Cox the Yamato free. Now feel free moon so no ebe that and Mike so down for by because Mike before we share the Yamato no or it is a wayward but the Yamato to me shape na mafe obey focused afi na ne okacha ne say ebufuo ni bibie mu bia no do ring ni mu a on release or ring ni enye out nya abonten okay nti ne ntoko akoko na abonten nyina ojaye to show ring ni mu dia na ho no aba nipa bebre ti bi tue sika so mba be hwe fight within 91 seconds there's a 1 minute 31 seconds we fighting it tell be crowd I want for extra ticket no mo wura mu no mo betena ase na Mike abu nipa kura wi it do be crowd na fight na say akoy crowd you tue sika ko na is it worth it because what we fight in simple what I say those times pay-per-view there's a utu answer no ahwe no TV so and I feel so arena no so and so sika no na nya go but in the fight bia so no na ma for obema boxing be akono be popular in United States of America because of the way ana okonto nti at that age you know onye sika na pay oware obaby the first wife okay near friend Robin Given Robin Given but I picture na on your baby on is atun ko no Robin Given that Robin Given ni be more of the advisor okay because omo won anim o mbeboa no yes omo ni ho there be people on you ya dodi kan de bae no my year ni nyina me de din ahyehyɛ ase ti hwɛ Robin Given Sompa FM and Mike Tyson we don't need to back we buy now or the south to baby when I'm in the first road the first wife in it wow na the obo Mike Tyson so from so years about it hey within 9 months na omaware na gu na o demanded $10 million from Mike Tyson say why dey as compensation also no obo no okay what is in is obo no or abuse no okay so I know so the abrofo omachiwa de no at that point now Mike Tyson now you worth $15 million and we be do 10 na is like $40 million
Mike Tyson now or living lavish life. With me call shop back, jewelry shop, with me spending about $7 million. Because this car With me call Mercedes Benz or showroom. Now cars are all in the water, if you are or to fee. And it change a whole day. Rolex. Rolex watch. Yes. We show be street in Ukraine and if I want man fans are crazy or to me the Rolex shop or watch man because cash will be. On say you're young. Yes. And I will free him. Yeah. And our balance. I say I didn't for front. And we know bia so or directing. Or do bia or directing. Nipa or fan say or advising in the year no. Because we are saying ordinary court. Because compensation. Ijara warrior. Free honor. And guess who? Donald Trump. Donald Trump. Or a former American president. Or employing as the advisor. When I employ the uncle. Mike Tyson employed Donald Trump. Okay. Because you don't know a businessman. Okay. The fight about Donald Trump with the $11 million in the room. Fight in the query and now for repeat $21 million. Wow. And to who said and one. Yes. Mike Tyson, the downfall be bringing in a Gina one not what channel who she are. Yes. Be anyhow they dream papa and a buy, except Cox the amount to pay. Okay. Wow. In a year no more worry opening in a well the second wife, you know. Friend Monica Taka. Already or stay by him. Or prison by no stay by eventually on any die and so. 1991 as NBC. Monica Taka ni. When so Mike Tyson warring. Okay. Okay. As NBC, Ababa will be a friend of Desiree Washington. Desiree Washington, no a model. Okay. Buffalo was African about this one. Or may a beauty pageant to be. And we and Mike Tyson invites his lady to his hotel room. Oni. Desiree Washington. And well, say we invite to a hotel until you are in the bed. Yeah. I dare chia lady say Mike are reaping. Na Mike say no. I don't know me no like can yet. And I say na here you man. So I reaping. You back. Cut. I need to 6 years. Jelly Mike Tyson 6 years. Oba no one a free ni pemu call the hotel. So inviting to the hotel room on to buy. But the course room when we any okay. Money. Until buy no because or didn't call the lawyers was say Mike reaping. He jailing for 6 years. No, having an affair or die. And then Mike say yeah. So then die. No, Marky or accusing to reaping. When the lawyer and Timmy Jan, he jailing for 6 years. For them. Or what them for? Yes. For them now. For them, you know, we almost half through. Almost getting to 3 years, you know, and almost have to appeal until when you pardon. Okay. I'm catching say it has to be of good behavior. I was say, yes, I was our back. You're from born is winning massacre. By then, I converted. I'm a Muslim. Okay. My cousin was a Muslim. It was a third wife for warrior and a crown. I said, no, you're a Moroccan. Okay. Now, or match 7. Mike Tyson. Yes. 7. Now, Omudine, very interesting. Back to Morocco. Wow. Back to Morocco, now back to Milan. Okay. The back to the Exodus, but Exodus in the Ufrim. And the money, Tyson money in us. Then the family knew home. Yes. Oh. Tyson money. Ne fe. Hey. Morocco, any Oba no or Daberman in the session. Okay. And Milan in the Kitwa, by my Kitwa now, so by what has to say. Person, okay. In the menu now of Panama. Yeah. And it got to a point in 2003 of filing for bankruptcy. Mike Tyson. Now you say unique capre. Obi otimi cop Ben's shop.
na okwa enye se okoto baako okwa de company na ye dodo ni nyina no na otuaka onim se the cars be bro ho kra na onim se car we media media because na man for na if you be ho a onim se if you media enti ne yene ni ja no 89 onya court issue rape case 1991 afina emotionally na Mike Tyson no stable psychologically na anyoma hard enti ekodu rebi na ohia mmoa pa na ene ne yira otoso miensa I friend Latiha Spicer ono ena any pillar see because obokuk e ka cook cocaine Mike Tyson timi bokik cocaine na adwin na e basa ha ne te say oba say Tyson ne ti honi na unsi ni form because emra onya sa atako go through that trauma no oba we in stabilizing no into Mike Tyson in life yina no na eye masem ni pa twa ho hia onim say o free prison by ena oni dada fu bidin komo no o so o person o to bibi but o cars o fie ena na dada fu e cars o mponko e wo ho so mponko de so the mate mama I so tiger so I say yes tiger me pe tiger me pe tiger tiger no yeah na uswa ena okoto na as ne pet okay otiti aboa na ma aboa ne aboa ni nyini fa next one to so me oni aboa ni di agro tiger no tofe wenye okraw dabi na utum say what is American ni a osonwa tiger we one way I say tigers now defense e ni bi Daniel tigers ni bi your two man obe review simple and only the agro simple I know tiger you kind of trees and jata sebo no sebo mum ye jata a lion okay we sebo and only the agro say on pet no am for pet ye okra e bi dey kraman yeah e bi dey aku ono dey na tiger na chese akwa no ankasa no ba bia odwene kono no odwene tra ho on say no a aggressive guy yeah enti enwema e be exciting no e sa nwema we bia so ne tiger e di agro e exciting no onye slow man no enti sometimes cry no now ne aspiring partner no say omo ye boxers no obi o ha oni engineering oni ye training no ha aboa na ne aspiring partner ti mi no to aboa no to no so ato like that Mike Tyson na the role model your friend Muhammad Ali yeah Tofi Muhammad Ali be di hu komo da ache yeah na sa branti Muhammad Ali if 1950s in mo ba na ono so there na o ye great okay ntina Mike Tyson on na o hwe no so person o yet so nti enne o Mike Tyson betena ha na aka che ne say say Tyson na D20 and also so D20 and say dimu gina ring mu 7 kwento ka ono say there was no man like Muhammad Ali or that respect no man Muhammad Ali and Muhammad Ali no so that respect man Mike Tyson nti omo mienu na omo ye friends pa na this very fight that's no na Muhammad Ali owie ni ntokwa ate say or be retirement no and oni Abrante be friend Larry Holmes okay e gina ringing na senior Larry Holmes bo Muhammad Ali no oyomu wie fight no omo hwe fight ni bibia nyim say e ka say Larry Holmes anya de because at that point now oyare na Muhammad Ali cry yare Larry Holmes ni no kokon ade so but omo say Ali so na ono o de ebi hu kom yeah so enti e Mike Tyson Emma okache Muhammad Ali say obe revenge I because of say oyene the role model no na say na Larry Holmes si bo no so be chi Larry Holmes we bring no Mike Tyson we pa and truly or chi Larry Holmes e bo born no pa je say Larry Holmes or chi Larry Holmes born no
And that's love no work for Muhammad Ali. Wow. But I dear Bakwa, na ehame pa and say, ene sika nanka Mike Tyson or started and nanka or one. Senka when you manage na up to this time, anka he be one of the richest guys in the world. Yes. Because one more, or not Tyson is shoe or no one to me than any more crowd. He beat me. I'm managing almost finances here to the tune of $38 million a year. And on account, that's my Tyson or go bankrupt, filing for bankruptcy. It's in the taxes, ne car or they did in no or filing for bankruptcy. It's me with yeah. Sorry, it amount. And I got to a point that my Tyson cannot to wheelchair me. I know when I see a Yeah, no fana mra 21st. Sciatica is only 21st ala de be ko. First clinic has a na sciatica no with o send out city your film no. Ntimi nyo obi ama no e fa nko hospital en kutwa hospital bills. How? Why? It's getting now shilling. Sompa FM. On cocaine, on a on cars, on houses, just say of spread or two can go like that. One dream future. The mentality now is say omo ha omo to do balance you know odinye kana odini nyina ne because when you search na kwa o say nya bi but na be say emre no yini nka so e den ya wo wi ye beba say na wote no enka hoda of it let me say ma bo ase ni so ene tofi nkomo no enka hoda ebre yini nka so nti we dey ene na be share kama that was Mike Tyson. We are seeing for almost 3 years and now will be intimate. Tyson called 58 fights. 58. The life now for 58 fights. Toffee already moved 50. He's a great man. Already moved 50 and I'll lose 6. So that time I will lose in that time and psychological warfare na ba. Na na dream when you stable. To ring in man and that was when I was starting to say we lose fights. But when he was in his prime for 3 years, no be anything near or WBO, or WBC, or IBF, meaning I titles out or unify or J training in our boss. No, Jaboss. Training. Obedient to me, but or retired or not, or retire with a belt. Belt in that feeling. Okay, only even the Holyfield fight you okay Holyfield. Yes. Not only on emotionally no on stable. Because then never my yes idea. Okay, no so. And also cry no almost you know. There was a lawsuit against my FM. Inina can be and a mansa ne can ina it me buy. Nti if you ask no you need somebody to direct you. No matter who you are. Send out TBA, send out Nyansa TBA, no, send out Hoarding TBA, no. Bibia wow, the chain will be no, you need somebody to direct you. Now, we also direct you, say, also who need Pacrona, the intentions. The entire won't change. Yes, the entire won't change. Because the first advice I given, no, no Nyadrin Pamano, or bar because of Nisika. And then, me 2 young men are, or footballers, F4, or sika airborne months. No, when you're very careful. Yes. You shut up planting people or bring some bed destroy. And the musicians very good. That's it. You shut up planting will be your life and you say, oh man, I'm destroy. Okay. Into giving bar Mike Tyson about, but then you're doing or the buy you. But so buy you know, or your money who say, or done. Oh yes, send ye. Mike Tyson I've been muno. Oh, who say or ban say one. Yes. But no, I've been for fraud. No, I've been for fraud. Actually. Enti omo talented musicians footballers you be very very careful na mo nya focus anya sa and the talent nya kopɔ dem a wo ye adwuma wote so no nyambo wo kyina e bia na sa talent ni ho and footballers be brave if you see sa de no ye de oba ne ba life no be break you and bi na nka ya to no nya that Hakimi Ashraf no minim the old man is a nyansa no kenya sa anka na hunya de no dodo na akwa kodi oba no nansi ya yenua Thomas Partey yeah ebi to no nyame nko a
Until they plant those people in your life to destroy you, especially so you're black and that's all rise here. Yes. The swiftness with which Mike Tyson rising is car with nine. About for the month, my own. That be. I want to say, Mamma say, I could see Bruni could be being who have been packed that in any jurisdiction. That, oh, baby, and it is in Yanko, you are doing us all co anymore. You're very careful, Nipa, or Nipa, or more professors, or more door, or more power, because I'm going to be downfall. There's all more need a hole. Mike Tyson, or man, any other hole. Any bar, then you mean say. At a point of grantee interview, we say, "Ne mommy we at age 16 no, na a blessing for him." Then you're born so. Okay. Because it's an uncle till I mention and we uncle will do in cool. So mommy we and the one who say no life no. I feel there also. So sometimes things also happen in your life. I will see a fun in a positive way. Nothing the coin. Until advice I made my youth, and I found Mike Tyson about. Let's stay focused. Musicians. Footballers or more from some managers I'm sure more because and you will ye or more ye and Don King ever saw Mike Tyson move honestly quite can be Mike Tyson ball form because in boxing I know Mike Tyson one should go school no a school dropout it's in the assembly contracts in your monument in had Don King in ye papa way and an interest but na enya adwempa no de odete achi nti o manipulate Mike Tyson ne nyoma nyina ko wi asensika nyina ne ho ne koe ne Mike Tyson onye sikani afi na yakopan na dom through ne yira awaware no mo try somebody odi bibi na so oda nyame ase se form na okoye no nyame esa pija no but enye obia na betime nya ne saa wan hwe ya okofom se nkura ho a onsan piebi say a word to a wise we say it's in the north. Okay, that's it. Sake nyame shrawati. Amen. Onye menu akeke. Vat. Me da Nyankopon asese me hia wo senua. Wo se nsem bi wo ho a o ka obi a otiwa a wotie wa no pai bia hunu se no krese nka ho ebre eni nka so ene to fin komo the title no ebre eni nka so mfa ho ni awo ano pesa ke o mama fo nsem no esoso awuafo ede ba kwan mi wanwa e wo sake huni me kan kwade a chori ntam de prof no man no o ka bibi kire ne se ade we me pesa wo ye obetena hai obi o ha bia ye dance for edian hodo a obobo date a obo niema ekoso pipa bia na ha masa sa de we ntinyamba mu nyina chewate I'm telling you of late course e ba me so professor say we can university no mo outside country omo frɛ om se masa oni pa na wa ben sake yesa me ma so keke o obi a wotie bia anya otan a onim sɛ wonyankopɔn wa hyira wo menim sɛ bia me wu achi wo ka sɛ tofi ade o kan manya ka ba ha me tofi ta ka wu asamba za me so ade a me nso no wi ase no okay we Christo ni ntia me ade a me nso no wi ase ene owu yeah eno so na nipa bebre nso obo abrabo fa because me nim say ada me wu na ye da nyankopon pese me wu yeah nye busuani bia na bekome enye obia na bekome enti me fi say me bofo sese a me wode enka eti saa ne man dia ya na anhwa ne me na mo a ebe ha wo bat no kure na me ka kire wo no me ade a me nsoro ye wu me breso a me nti me nya ho hwe o de saa me so di 90 na o to de saa 90 years okay I was for answer na me ba ma mary no so no yemfa sra kese mfa ma adwumaku ahodo mienu bi
Yes. But traders charcoal powder and a Joe apple. Omada Roma any day a hintasem ibra. O tie me ofie. We a segment a count. O adwuma. O pese o sponsor sa show na. Bomoden na frey na ye know among komo. Eti prof bonita wo na fe de yenko traders for ho traders farm enterprise. Tofi and then people be boka ekwo akokoye omo plastic surgery. So pese omo nim enye wrinkled and I say omo age. Tofi ehu hia. Za enko box aka no. Traders charcoal aba. Okay. Fire unsuo anopa bia. Ha nanom anti aging. Okay. Most of what the best 50 years so see a show ehun say bia wo be 35. Traders charcoal powder and I make ho asemi. Very easy so obenya on market there bia and na bo no so efu. Nti hu hia so kwa obekwa koye plastic surgery ko boka hodo. Traders charcoal powder anopa bia fa bi gu nsuo nanom. Ebetimi abo afa ebe detoxify our body ye nipa ye didie no poison bebre wewura ye widie no wewura ye ntimi ni ade onom traders charcoal powder bia ebetimi yi ntimi ni na kama wetimi sa ade aya aposin bi se twitwi sen ama osen aye fita wanu mu enke wo kwa ama awukasa na ma fotwitwi mo timi ni na ne free ho ntimi nkese wo ye ntimi nkese wo ku Tofi akwa mache wase na etimi free ho nti se if you near cross o two person okise o yere person okise ukru na so opportunity a enye ni ti na ye na ya enye ne kon na ye na ya wonum na ntimi stand nunu cent ntimi se wa tu hofo ne ko traders farm ho na afi ko to charcoal powder ni bi na fa dijuma bitima ma skin so aye fe ma wo so so aye fita be digest odi ko di omo hangover ono mo sa na afi idi aka pa na afi o twa bleeding so ono ma ni na ni fu ama press our number is 0243 943413 0243 439 sorry 0243 943413 0243 943413 opeso tunu dusu ku pa dia omo asokore mampo kuma si ya ofresa amena me ya me boy ya o metro na fo akono akutu na so akoton fa to benya fa so we because I know na ewo system nu na e say na the crease of the town aka charcoal powder wo do krumu nyina egu form because papa nti kona ko gibi afi yanko Joe Apple Electricals na say yana to fi say o si dan nti to fi wo dan na o si no mpacho do say ye wiring na ko do Apple ho na kona ko ni ba bia fa ho na ebeko ai na kona ko je wires papa omo fix CCTV cameras no yeah shemwa so no signal cable no okay very good signal sir do what we do in the amount kona ko jibi heat resistant you say ye mem ha say na ya na boyi pa nti no na ma amanfo eja toto omo dan mu rough no but we dey omo ya amayen high heat resistant nti heat no ya na boss den a so eja intimi emfam nti say we ye contractor we electrician na say we use Joe Apewa utum say wunya market pa amanfo from abeye adwuma mo because wires now use no wires papa nti say wunya adwuma ampacho shase na ko Joe Apewa na Joe Apewa ne cables no Ghana standard board omo stamp kese no omo de susu say pine a je say omo pu a we betimi akotona de do adwuma nti say ope copper wires a 1.5 mm to see 16 mm ni nyina abi ewo ho obetimi akoto na dentimi edi uduma e pa cho numbers na me do 0246 905898 0246 905898 and I say 0543 934550 0543 934550 and I saw percent okomo ha omo Ejepon house opposite MTN PZ branch hona RCC taxi rank hona ho and Joe Apple Electrical so omo na aso ya se na ye de ehintasem ebro saki mpacho meda wase ano pe Ma Mary ehintasem tofe me da se prof nyame nhyira me fa emu kakra bi na nso mayi
hintasem ketua bi nso from the hintasem. You see, we were born naked but not empty. Okay. You will be a bow dadeja, but the wo nyame di bibi wura obiaa mu. Okay. Ena obae. Na mom nia obe tetew, obeyi apie. Ena ya na say akoye nna. Ehu akoye nna kakra, but de nka obeyi apie pa de edi kan ye awofo. Yes. Number 1, parents. Ti uyo awofo a tiemiye. Na ma wani nkwadaa na nyame de won ama wo no. Obia woni ewoni mu. Okay. Obia ni wa oye nipahunu. Said ya na eta didi nkwadaa na tem no onipahunu ye nyai saa. Akwara na hu so ha adwen bebre no. Ade ehye ni mu no. Ne da ede abusua no be de ebekọ animu. But se ankoba se awofo no wo ho na awofo na firi ho a e ma owere ho. No last na metie one apostle nkomodie o say ho no kire jabi wu ajabi ti ase ho na mete ase say not necessary say abusua. Okay. By jabi wu ajabi ti ase no nyame ode ya jijejija ye ho wo wi ase. Ubetimi ahia eja fofora wo ba bia obetimi ede aba no ni trainer na Tyson enyaye no. Aha nti se wo maame awu papa awu a enkyese bibia asai obi wo ho a bompa ye nyame de ne bema wa obeyi ne ewo mu nsusu ayede apue se wanya obi saa na nyame adumuduru ba bi nsusu a nyame de ho kani etimi nso ba ma eno nso etimi wife or husband ono nsusu ye number nipa ba ko a nyame timi fa no so ye de eyi ni ewo mu ye de epie enti ya sa nipa emiensa ya maka nyina emu hwan na wo ye hwan wo so wo ye obi a obetimi ayi obi epie na wo so obi ebeyi wa ye de epie enti we have to be ready in both sides. Wo ye obi obetimi ayi obi epie na wo so obi na ayi wa pie so wa pie a wonya pie nso a obi wo ho a obetimi aye de eyi wa ye de epie eninti obia wo bibi na mmom ni obetetewa ma de no epie ye se ahase enya den se awieye hwe Tyson wanya wanhye da nya na obenya eyire at long last eyire na ye de ama watimi aye de agina nti obia hu nia ono nso oye ni trainer obetimi aboa no abrabo me da se Mary na ote nka no ye nyina ehye ne yam ya maame no asobani Tofe. Aha. Tyson. Many idea before when I first was to busua ho asena bofo no. Okay. Senka Tyson wo bibiri mu ha na ekuru mu ha pa ka na wofo na wo hwe wo mu no nka wonya ofa na ma menu ebi so no tete no me hu se no na di ni nya pa di ebe ka se saa de no aye wo no okuru mu ha no moma ye nhwe ni yi se obi maame ana na papa na ni pe ben no pa he se o mo guide no shipi abrabo no de kono se ohwe no a moma ye mani pa ye ja na chi no nye obi a ase woni putufo no woni obi a obuaru especially o mo ye hetu kakra no sometimes ye ntumi enhwe wo mo nyi ade bi ewo mu no ye emfampie but tambia omusu no eye hetu no footballer bi you refi din kakra so o Jan Park so no obi no Manchester United bo kwa am kai say na onye ni pay na ode ni pay chair hiafo ko na efie so Jan Park so na se obi edi na tama na o kan de anya chair na otumi constance ni mu nko papa so tro aha nya ono nko Italian ni ono chair we de onye hakla oh but abrofo obi tumi so ni mu manage no ama de na na wo ni mu no efri ho ye omo de ye adwuma me ho ba ampa so okay but to da ye obi o ye hetu no ni afa no so mi wa bi anka panyini bi e manage no kasa chair na dwen o se ko mi ta ka no show you so say krom ha psychologist me hya dan hu no mo nsunsuan so mo nya no wo men so okay se sika he se etua ko mo nchen no a ye nya ni nto se de anya nipa pio ho anka omo nya nipa bi o ma dwene mu do so mu do omo trans just under 1 month kra
kabibi for base sa adwene de asi baabi foforo but ye gya o saa be hu na o madane akronfo atutuafo hwe ukokrom ha brono bi wa me pese mabudi atutuafo ade na ho pi nipa bi so mu ka so obo ba yesa hatu na ewo mu hu adwuma nka de papa bi betumi afiri mu aba musua mu ye manage set situations ni yi na ede mfa so be bre o man ayi tasem na am say 30 seconds na say mo ya ma minister there na tell na yenko kakra me catch ye nyina ne say after your breakthrough beware of your Delilah. Yes. After saying nyame ehira wo no hwe ensohwe bi e beba wa brabo mu ye wo me kai say me JSS teacher bi ka kire me say when you get to a certain level the women would rather chase you or they say omo de share adwene mu say wo ya brante na osisu a enko chase ma e ma no a be chase na mum say wo bobra no duru ba bi e ma na be chase you it is say ye duru ba bi say bia by ensem a that is where was yen so ye me ani cause a Delilah for no okay because ye obi mu wo ho a breakthrough a wanya limelight a wo enu nti na omo ba aba be say ade no but that is where ya na bia ba yen nsem nti no ye ma ye focus en cause ade no so okay and a bebre downfall aba right from Samson ebesi ene nti yen hwe sa ade no se nyame pagya ene a empanifo se edomani sade so entakrache obi kura betimi a settle up said ye be ya obeto form nti ye me ye ni cause ade no so kwari okay mamintio na 82 okay and then for once in Tyson no ban you think group go dey shoot to call you now kwa na mtemu na mani age popo in shoot to sada okay na je say na said in Tyson no si call you no yeah am say amanfo ani age fu papa e dey fu ase September ya no omunya adaje no mo dey dey monitor oh no saki no am say ese odifo bi eni munya mo no kuro mu say me so na catch and say enem pese okoye we ho research for bremia no de nam kwanchen saa wo ho anu aba du visa yen ko fa we nam say crash me say Mark Tyson na me hia ne de be catch them Dovina madam Fubi wo Cape Coast okay friend Joycelyn okay o nice wo so we tia no play e da na see me inshallah Tiano pa ne tofi me kan ba bisi nkrofo a nyame ayo madum o manye sika kakra nim se obi nye sika kakra on beso obi abeka na zem o samo ebinu bito na obi on beso obi abeka na zem how ai di nti on beso obi abeka na se ya on beso obi be hu ni ntu se we na me ye ya metumi koduru ha okay nti on se ni ye ka managers asem yeah ho na me fa free se nkofo bebre o Ghana ha nti ne se Ghana ha se no ebinum ntumi nye sika te se de abrofo na Nigeria for ni tumi nya no because on pay manager titru obi hu football kakra bi a do manage no ofi se on ye onye ehwe na sika na wodi okay na wapam no san krofo no so na boa ma adwuma tim obi wo ho wo ni sika ni bi odi be bi adwuma no but owo ade bi wo ho ne betumi manage wo company ama wo company na yede atumpo but ono ankasa no uniska wo de be bi okay sankrofo so na ye mu wo obi wo ho a wo adwuma mu ebi wo ye cleaner ono na bua ma company ne yede ekoso but yini oya ya ha we dey so onyu obi amepam no kra na okọ but say nipa no wo adwuma ni mu nti na adwuma ne koso hwe omo bo football na nkasa so for football pa first na say omo ye kobole yes and we musician o mo boko a unim bobo omo mu nim ball no botiti ni na this wo boko no of two free no akotena ba bi na omo asate ball but sankrofo no so when you be papa bi amanage wa ntina sometimes na no mi share player bi na sebe obobo krum papa no twi taxi ko trane taxi na me kuku mi hwe ni na me raho taxi a enyo but eye said kwame kire no ofi say ebi ankaba bi a wode na hoɔden aye adwuma akɔ akoduro no ada say ebukom ko ebuka na taxi otwukre ebuka na nyane dia na nyane dia ba bi anko de na hoɔden ko bi anko nya wo bi
ɛna o manage no a bia nke duru stage bi no ke bia nko nya mɔbɔ hwɛ ɛnwomtofo bebree a wobɛhu no ɔmo aduru ɔmo mpanin fie so ɔmo ayɛ mɔbɔ no nyinaa ɛgyina managers no so because o statistics ka ba ne nsɛm o fi sɛ de ɔmo manage no ɔnyɛ hwee obi abia adwuma wo de ahyɛ obi nsa adwuma ne tu mpɔn wobɛhu sɛ so na sɛ wei de ɔnyɛ hwee me na mede me sika ayɛ dɛ abia adwuma no wobɛhu na nipa korɔ no wagye adwuma no afiri anaa nipa no wanhwɛ ne yie wobɛhu sɛ adwuma no abafo nti abibifoɔ Ghanafoɔ yɛnsua saa adeɛ no sɛ minimum nkurɔfoɔ wɔ hɔ a wobie no adwuma a kii ne gu no bɔtɔm sɛ ɔma adwuma a company ne keys nyinaa wɔ no hɔ ɔmpɛ sɛ obiara bɛbie no adwuma ama no na woyɛ saa adeɛ no a sɛ ɛda a wonni hɔ anaa wɔtu kwan na kyɛ sɛ adwuma no nrane o adwuma no nrane nti saa nnipa no wo nso wopɛ sɛ wodi yie na wopɛ sɛ wonya sika na w'adwuma mu tiri a sua sɛ yɛtumi di adwuma hyɛ nipa nsa nyɛ kɔtena baabi ma nipa no yɛ den ɛma no gye adwuma no ma yɛ ma adwuma no okay I hope say o ka asɛm wei no aba me tiri mu ɔtɔfe nkɔmmɔ sɛ ɛwɔ sɛ yɛnya berɛ na yɛka kyerɛ wo sɛ w'adwuma no ɛbɛgu ɔtɔfe nkɔmmɔ wasɔre no kora bɛtumi agu because kwan a wofa so no asɔre no ɛbɛgu nti wode yɛmfa nto hɔ ɛyɛ tɔfe nkɔmmɔ timi sɛ ɔmomfa nto baabi maame na sɛ adwene no ɔloma pressure no okay ɛnɛ yɛbɛdi nkɔmmɔ bi but papa wɔ ha yi deɛ nnɛ papa Mr. Transber 30 seconds and now some what Tiafa Mac Tyson we know ebi I anything I will buy because metra ndi so what at least 30 seconds be mama mauna and ne and someone prof aka e Mac Tyson ho no we papa na we ye software no 30 seconds what aroma dia na udijai no wako yo Tofi medasi. Yes, medasi. Ami onshirawo. Medasi. Abegafo nyina so nyame nshirawo. Atiefo so nyame nshirawo. Medasi. Ezan se nokwasem na me mpa wura. Na me mpa wura. Na so no me wura ha me ho se mate hintasem. Okay. Mate hintasem bebre efa maktesi ho. Me ha me nsheda empe. Follow no ya. Follow sa ne ma bi asa me de masori na ni. Yeah. Ya so ye disua de. Bible se me mama boro dia na so no matini me bebre afiri mama hu se ade bi ho a wan hwe yi ade obebo akora betumi apam na afiri ho nchen na ama wa wie ye na se vision no enuru ba bi ese edu me hu se de na oboa no tete no training no nyina no o mare ko du gina bia bi a afi obetumi agina se obetumi aye biribi enti no amama suan biribi pa se ne be ya menso mi free ha koi me hu se abrante no be ya abrante na nam obi so na be ya abrante na otumi gina ya na woni onya ya ofa ye okay ama enenso ya setena ni abrabo mu no eden ya obi be so yemu so obi so yemu a yenso yemu ano na so ye hunu se ne wo so yemu no opie yie opie nkoso na se eba sanso a na nyagopon hira ada ba so suti ohoyi yesi ade nyina se wanti a migiri ese gwadu ba bi odu ene duru ba bi so no na ire nso be ma no bo fom a enso otie ne pa enti sutie no ebi o ha de be ko ha mu ebi o so de be ko hira mu na yesi ehwe ne a ebe boa ebe me yakokai na yetumi de atu anamon e wa abraba me da se pa papa me so me da se se obesra ye nyakopon hirawo me ba cho ma Mary ne mfimpade eno no do onu mum na ne mfimpade ne ma Mary ana papa anye sarete okay ene papa abesra ye ti ene me boss so abaha na wonu se nka edu se ya na yetuhu na yakoba bia watu ni din manhia na kyese ehɔ de odifo Samuel ehɔ ne yekɔ se kedu sa time se ya ehɔ enanka yekɔ bare na dan kakra edifa kyɛ me man hawo woni oguso obo adwuma ɛwɔ hɔ eti ehɔ traffic light na se na se sei de me boss ba ko nso aba wa ha simadu a ewo ye nimu no me ne ni bedi nkomo na ye de pese me kasa asem we kyerɛw
hwɛ ɛtɔ da obi yidie akwantuo mu na wo yɛn nyinaa yɛ baabi efiri o ebia ne yɛte TV so ebia ne sɛ radio so ne yɛte ne yɛkasa ebia yɛtra yɛ kuro mu a ankasa abere unhu baabi a yɛduru ndi akwantuo no ɛtɔ da anyɛ sɛ ofiri wɔ man yi mu nkɔ na mmom tɔ da na wobɔ wo ho so kakra na wopagya wo ho a ebia hɔ na wo yie wo kɔfa no eti yɛbɛdi akwantuo ho nkɔmɔ kakra bi na to bo ase na tie obi bɛka kyerɛ wo osi akyi nyɛ oda ɛhɔ na atafre so obi bɛboa mo agya na deɛ wo agya wo na he masa meka no korɛ kyɛ ɔtɔ da wotena faako a wabrabɔ ɛbɛtɔ nsuom tɔ da gye sɛ wobɔ mu so wopagya sika na wode akɔ anim wɔ akwantuo mu wobɛkɔ a wobɛba no na sika no wonya no mɔho na wankasa agye wo nsɛm nti me boss atena se ma me ne no nkɔbɔ nkɔmɔ kakra boss mbacho good morning. Manja, good morning. Ernesto no aha oba Sompa or a big man aha oni ho ayi ni ho champion anopay Manja anopay machia oni watiefo nyina okay ya jo Sompa intasem na pusu me papa pusu me papa ne ya de titi haro prof ya da sepa information any addition a wo de fam yeah Manja ade abako a o kan ya twema dwuna sisu se won se akwantu asem o kan ma me adwene esisu se won se Joseph otu kwan yes o mu se na kwantu o fire na ya wo mu but ogodi de me ka sem se Abraham ne Sarah so mutu kwan yes o mu ye de ho ne kopie ya bi a ebie kwan ma nipa bebre okay se o tena krom Ghana na nyoma nkoye ma wo na sela bia wo ye bibia enye ye a menua fa another option se otu kwan abebo wo and crew manager me ankasa and some am making no am say abesi wudi so pepepe o yes manager me ankasa me testimony okay at the age of let's say 21 years na me tu kwan okay manager na fie nye but me started say me tu kwan manager I tell you enema peke enwoma sesan kra eti me nkan kwa chiri me pese me kire say your destination travel services samre ye na Nyankopon de kania na mayen okay na je say ye be so e wo Sompa ha ma nhunu say ye na ye betimi aye say adwuma no okay enti wo de wo ba woni haw fa odadwini nya wo haw bia fa kontom bia fa bra your destination travel services okay manager nyam be fa so am ya boa am otu kwan okay ahifa US Canada eni ni kura kese ye wo wi asese ya manfo pepa oh yeah ba manfo atua sika enso enkosi hwe okay your destination ye wo asokore mampon opposite asokore mampon rural bank na okay ho nya ira kwan asokore mampon ye ni asokore mampon rural bank na ne di hwe ne mu okay enti wo ba ho a wo mre ye telephone number obi e wo ho no be so pick your telephone wo de friend 0257 0257 0257 0257 298 298 084 Mesi abosu bio 0257 298 084 second one no so ye 0206 74 87 67 0206 74 87 67 manager obia wiase afana nyina Ghana ha de wa opese utukwan omom wa brochi ompese omode obusuafo ba o de frɛ number we na ne yɛnim komo ye bɛboa wo akwantu aye den nyina sɛ omom ye akwantu odwuma na sɛ omom ye akwantu omum ntimi nye okay sɛ oya na akɔpem manager Nyankopɔn di nimdeɛ na ma your destination travel services nipa ye de omu free Ghana e tukwan no manager enye connection sem eye legitimate na sɛ krata eye no korɛ okay broni no wokɔra wanka no kranche na onfa bisa ne mawo yɛn de ye make sure say experience ye wonti no ye make sure say bɛka no korɛ akyere broni no de won krata wo bisa amawa ma tukwan etu nkodu abrotie ma wani nkoye ontanta okay ubeduru hono na obi bia edamu fine ubetima ye adwuma atimenya skani bia beboa wabusuafo okay said ye ese utukwan pepepe na ese utukwan ye nwuma ye die amana ja wo baba nwuma amudie ni so on say nipa bibira ma akwantu utukura na usura chiri ane ye 1 usura chiri 2 se unya obi mu gidie de sika akoma no say easy because nipa bibira afa wo hawo mu yes edie na mamu mu ye unique manja de ma ye unique ni say yen wo ba
wom sɛ bibia yi diska na ɛyɛ yeah nanso yɛ won krata yɛ ne wo de bɛfama me hu sɛ no kra ne yɛ ka no yɛ lawyers a ɔma yɛ krata a ɛkyerɛ sɛ saa krata we sɛ wo do sa hyɛ ase a yɛ lebelibi labalaba bi anim okay but obu a ɔdo kɔ hyɛ mfitire bi ne wagye osika yɛ office a yɛ register yɛ bi yɛ adwuma ne nyinaa a tourist board a register yɛn okay nti sɛ wo de ho bɛ dɔm yɛn a yɛ mu mfa so no kra ɛsɛ yɛ de ma wo no yɛ de bɛma ama wo sɛ adwuma yɛ die no sei ne teɛ okay bibia yɛ bia no yɛ won krata a bɛkenkan kyerɛ sɛ adwuma we yɛ yɛ sei na wobɛyɛ no sei ne sika sei na wobɛtua wotua wie a ha ne yɛde wobɛkɔ ma ne yɛbɛto wate aseɛ bibia ɛmu da mu fine broni bɛfɛ no true and fair okay true and fair yɛmfa bibia ɛnsie wo sɛdɛ bɛyɛ a wo so wobɛnya deɛ wopɛ ne so wobɛnya deɛ yɛpɛ because yɛde wotu kwan a nipa ɛbɛnam wo so bɛba koraa yɛ bebree okay na sɛ yɛamfoɔ ankɔ so a animguase yɛbɛba no ɛyɛ bebree nti ɛba saa na hwan ne ba bɛdi akyi bio nti yɛn deɛ adwuma yɛ deɛ yɛ over 10 years experience ɛwɔ akwantu adwuma mu a nipa bebree de ɔmatu kwan a ɛnyɛ obi a ɔba foforɔ nko a saa na yɛdwuma deɛ ne teɛ ɛna yɛnhwɛ nneɛma a sɛdeɛ woka no a process a ɛwɔ hɔ ne n'asefoɔ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a meba bɛdi anigyeɛ na bɛba meka ne general ɛnwoma yɛtumi yɛ ɛyɛ sɛ yɛyɛ visa application okay visa application ɔmu bebree obi wɔ hɔ nom a ɔyɛ n'adwuma ɔmpɛ ebi a ɔtu kwan ba ɔnkɔtena hɔ dabi ɛti mɛsa manager wo sɛ ebi a wopɛ sɛ next year wokɔdi holidays wɔ US ɛno so deɛ ɔsɛ mekɔ saa nti sɛ bibi sa no woba a wode wo nkratasɛm bɛdɔm yɛn yɛfɛ no normal visa application yɛbɛyɛ ama wo ne yɛagye visa no ama wo ebi a sɛ US a yɛbɛtumi agye 10 years ama wo na bi a 5 years yɛgye ma wo a wodeɛ a ne sɛ wobɛfa passport bosom bia na afi bia pɛ sɛ wotu kwan bia na wo ne wo ho kani wo ne wo ma makɔtu kwan matu kwan akɔ gye ma home because adwuma bebree adwuma a woyɛ a home nim no manager ɛde yareɛ bebree na ɛba nti metwe yɛadwene si so sɛ wodeɛ wopɛ sɛ wotu saa kwan na woba a yɛbɛyɛ ama wo woyɛ no to nkyɛn a ebi a wankasa so wɔ visa na pɛ sɛ bi a wopɛ sɛ wotu kwan ebi a kuro na wokɔ so no wonni dabrɛ bi a wɔ so yɛtumi yɛ hotel bookings ɛma wo ana wo ticket so ebi a wopɛ sɛ wode wo ticket sɛ ɛbɛdan yɛn yɛbɛtumi atwa ticket no ama wo na watu wo kwan kama enti nnwoma a ɛfa akɔntom mu biara deɛ your destination travel services wode bɛdɔm yɛn a yɛbɛtumi ayɛ ho adwuma number ne hia me because obi kura wɔ hɔ a yɛnsa mo number no so bio number no yɛ 0257 298 084 0257 298 084 yɛtɔ so bionu yɛ 0206 74 87 67 0206 74 87 manager de asema de dekura ne say sisi a broni friends am say your flagship package and say package a ye sisi ya eno eja da so hyehyehye it's a promotion sa o be say o US a manager within 8 weeks you bet me ayama 8 weeks no ye be say 8 weeks I say 2 months wow yes you bet me agi US amount manager enye say we do on nam ti hey o dear why you ready a friend number ne bra okay and no promotion code no yes Sompa 93.1 okay the promo code no ba promo code you be more discount kesi ya pa okay Sompa 93.1 okay but sa promo code ne mayen e say what ye nka Sompa okay it buy a promo code no qualify for a discount okay o pese ko Canada manager uni how bra e be Canada amount okay omo betimi aka brofo US no omo betimi aka brofo o se broni no be ye interview kakra okay de won timi nka brofo eno so de wo ho eno so enka se won ko school that you timi ntukwan because broni no okrom kasa de atwi eno ano aha enti o kwa e fa so e be ye ni nyina ama okay enti manager US Canada a hot cake sisi amana mkache enti de chese se de wo kire mu no obi wo ho a e bi oji ne hudi yes se woni akwasi broni ko transe wo ka no so aka no ono ne de wo ho ena obi nso opese wo fa akire broni no kro obi kro broni no hu na na ho wo so toda ho nema no bebre asisi atwamu o broni ana no hopo so eni party say wow ese safo no nso no omo so ayo na Canada side so okay hot cake sisi na onse obi so kra wo ho a sa countries a waboni din no onye interested e bia ne interest wo Schengen visa yes omo eno nso e ho make ba say o pese your coffee o te wa na o time no kwaso Vitamini aso. Singing so manager ka ho pa. Okay. Singing so ye betimi aboa ma onya o singing visa kama. It manager US Canada Schengen fa ba dan. Okay. And obi opese o school e fa study abroad. Okay. Mama o papa o bana opese o school abroad no. Fa ne bra. Okay. Ye be student visa kama ama no. Na watimi akoto na addition so odindimdie no aba. On pese baba Ghana kra ba ye adwuma. Abroad adwuma nye na. Dabi. Ah ye betimi school na ye no mo ye partnership no on betimi am wire part aye attachment wo ho okay ni asa aboa ama watimi anya adwuma e wa abrochire ho obi wo se me ko wi aye dem beba dabi nya sa na tie yen your destination your partnership oh universities bebre okay over 4,000 universities worldwide
a yɛbɛtumi de wakɔ so sɛ Canada o sɛ US o sɛ Australia o sɛ UK sɛ Europe ɔman biara obi a bɛ sɛ kɔ school biara yɛbɛtumi de wakɔ sɛ wokɔyɛ undergraduate no yɛ sɛ wɔwie SS na bɛ sɛ wɔyɛ degree anaasɛ wopɛ sɛ wɔyɛ masters anaa PhD wobɛtumi aba woyɛ no to nkyɛn a yɛwɔ adwuma sɛ yɛfɛ sɛ work and live sɛ nurses wopɛ sɛ wokɔ na wokɔyɛ adwuma wɔ US wɔne wabusua yɛbɛtumi de waka ho ebi a teachers ebi so a doctors health sector ni nyinaa obi a ɔpɛ sɛ ɔkɔ no kɔyɛ adwuma bia manager sɛ wo de bɛdan your destination travel services a yɛbɛtumi ayɛ ne nyinaa ma wo na mmom sɛsi a no promo code ne 93.1 manager yɛnsa mo number ne bio yɛnsa mo number ne bio ɔse 0257 298 084 0257 298 084 and 0206 74 87 67 it's manager very stronko your destination travel service yes stronko the whole Kumase o de fa wakonto se mbedan ye na ebe mu ani age o say yasem o say reaching safely is assured o say yedo bedru boko but your time na so ana aso de so office no opposite asokore mampon rural bank ehwa na ye wo wonya duru ha wo de wo hwe asokore mampon rural ye opposite pe ye ni na dihwa ni mu pe enti obi biara wo de frɛ wo frɛ be ma direction no na waba me be say me mamu challenge bi me pesa me mamu challenge bi how manager me passport wo ho yes wo de kan manager we de o pe bi pa david say on say me the minimum ni say obi anim say obi anim say oh ade we atofe e kan die ma me koso hwe okay ade me no me pesa me kan sem bi fam ho me de me pesa me kan sem bi fam ho we de anu an say wo dem passport no nyame admo chiram de baba adwuma mba nam de amount ya man ya wo de kare akra mi kokko so wo de adase ya me ande mi ami ni masa nyina no de wo na ma bi ni o eti nanka me ti TV so nanka me de me passport na kire so me visa ne bomu no na omo na jema me anti mo kika mo ho ani nka me se nka nipa be bu mo so me do be kwa amna manager me do be kwa amna so eti meda wase fa number ni twato bi ma fe de number me se abo number ni bi 0257 298 084 0257 298 084 0206 748 767 manager yawo asokoro mampon opposite the rural bank udu ha ye be ye adwuma na kama me da say me nso me da say abusiafo Ernesto na otene nka no bomoden se oni wo mo ebeto kese na ebeboa ama bibia tumi afa na ko se me ka kire wo se akwantu de se ototo na se a wabrabo ebeka fom kwa me asare nye kumase na ofiri o baabi ofiri nanso baabi a ofiri nye ho na hyase eni na ni mpeja ewo sese me no kase no kumase e no te onko onfiri hanko abrochire o but ne so ne de nyankopon peja no enti akwanto de ye ntoto na sese baabi a yaduri na Ghana kora ne obawie school a na ono obi a ono ye nurse ono obawie school this year no ono 5 years for won animu ayem fa wo okoya na obae de abusiafo moma yankeka ye ho kakra abusiafo enne madofo binum edi wa oda me ba cho masa fatu so mame why Owura Felix Kwatin Owura Felix Cranton Cranton ya Boshen Presby eho na okwa asore na we efri Owura ba ko a ne din de Ernest or Licenses office eho na we adwuma o se all we show na abrantie ba ko nso enne wa woda within the Eric Frimpong aka apese amamfo wudin we omo ho apese ene wa woda ne nyina free Ernest Licenses office one ne yire
ɔmo se ɔmo da wase paa nyankopɔn enhyira wo nyankopɔn enhyira but saa owura Ernest ya me kana asɛm yi no last week Kwame Monday no me call licenses office na ɛwɔ sɛ me renew me licenses me gyina hɔ na waba ɔse bra me ne me yere sɛ unimu a nka ebia nka biribi esi wɔ yabrabom na me se wow ndi kyese wotum sɛ nasɛm a wɔka no Kwame ohun nia ɔnyɛ ɔse mpakyɛw mami 10 minutes me ba sisi a Kwame sɛ yɛka ya ɛwɔ number plate no ɛtɔ da wo sɛ black no na ɛpopɔ yes Kwame me gyina hɔ na papa ya kwa akotwa brand new animu ni akyire nyina ɔse tɔfe sɛ musika nka mɛtɔ ka ma ɔne Ernest one wo yere adwo so na mo menim sɛ moda TV no ho mo tie me Nyankopɔn nhyira mo wate na menchia ohima ya bi anka ase na wo oba mansa afiri mu Nyankopɔn ya adoma ya wada we na ɛyɛ 1 week one wura kwaku ani ene Hana Sam Linda ene sister afia nom ne omo maka nyina sister manom mu nyina ne ya ono so won kran mu nyina no Nyankopɔn enhya modin titiriw ne ma akwabo a ene ohima ene ya unsia ne abusuafo na mana aka ne nyina no Nyankopɔn enhya modin se de baabi a yaduru no eye tofe enkomo eso ena yaduri mechia wo me nana ja nana mesro ahane FM no I had Sompa 93.1 FM. Ahana JJ Kofi ata owo. Ai nana ha. Oh, no kure wa bonnum me sasabro wo me ho matome po matwene. Mo for ma menchana de. Azen nana e be chani bibi papa bi okoso ya dwuma papa mo man Ghana. JJ Kofi ata. Awurade nhyiraw. Awurade nhyiraw. Awurade nhyiraw. Tofin komo. Enkoma emu ohwam, enkoma enwanwa. Dede. Bechi wasum. Tofin komo. Enkoma ehu, enkoma esre. Tofin komo. Geges, mihia tofin komo. Wenti bia waye wo ho. Ede papa. Eno ena tofin ede brewo. Tofin komo so ede. Enti wodi ama. Tofin komo. Enkoma emu ohwam, enkoma enwanwa. Dede. Bechi wasum. Tofin komo. Enkoma ehu, enkoma esre. Tofin komo. Geges, mihia tofin komo. Wenti bia waye wo ho. Ede papa. Eno ena tofin ede brewo. Tofin komo so ede. Enti wodi ama. Me fa sra kese ma Ketios marketing omada Roma ena me de tofin komo ebre wo na di mizu ene misa 5G abedwa so ena aperativo me komanim me shada bedi wo ho komo e de akyerewo eya no ne a aba na okra bia utie me wasase we so no uhia saa drinks we bia nom Kales sem de omne ne to nkwanta o mapai ena niema ewum no eye natural bomoden se ubenya bi wiye tofin koma meka wo ho asem e de akyerewo Yakopon ka ho you are omo drink no onomo a energy a wunya no e strong ko nye de wo be wie na wasan nya problem no ebi no eti bomoden se obepe akire kwan ene tofin komo a ye bedie no me kasa kakra bi na me mpanyimfo so abam ye wi a wo abonten so mebie fidie no de ama na ye di nkobo hye no nso ene na awotwe eye Father's Day enti se utie me na wa ye papa bone wono papa e wo problem na no Apostle Paul Kofi Ajekum e kire fatherhood no o ka kire wo pain say so papa aboda mpo a hwe na wantoto na se anya se be hawo ana se wonso wo ye agya wa wugi tum se wadi nsamfon atia wo ma ama nne wa ye mobo wo pese
yɛne oba bi kasa ma wo number no yɛ 0266 30 37 33 0266 30 37 33 0266 30 37 33 woyɛ ba a wobɛtumi afrɛ woyɛ agya a wobɛtumi afrɛ yɛbɛdi ho dwuma na yɛaka wo ne wo ba abom na yɛaka wo ne wo papa abom na bibia atotɔ na kwan mu ɛnɛ nkɔmɔ a yɛdie ne sɛ ɛnka hɔ Sompa FM ɛnɛ mepɛ sɛ mehyɛ wo nkurane wo a wotie me mepɛ sɛ mehyɛ wo nkurane na meka kyerɛ wo sɛ ɛnka hɔ no ekura afa kɛseɛ mmienu nea wɔwɔ soro ɛne nea wɔwɔ fam ɛnɛ mu mmienu na mene mu di nkɔmmɔ ɛnka hɔ da saa na nyame ayɛ no wɔ wiase na sɛ ade korɔkorɔ atena hɔ a ka ɛnka hɔ ne sɛ enjoyment na wowɔ mu no ara no da koro bi yɛfrɛ obi wɔ wuo ɔbɛba abɛfa akɔ ɛnɛ mepɛ sɛ wobrɛ wo ho ase ɛhyɛ tumi bi ase fi sɛ ɛnka hɔ da ɛnɛ yi a wowɔ ahoɔden ɛnɛ yi a wowɔ bie no na wotumi kyerɛ deɛ wopɛ no ɛnka hɔ da koro bi yɛadeɛ bɛka wo ato hɔ deɛ wopɛ wontumi nkyerɛ bie da koro bi nea ekura wo no ebetumi afiri wo nsa ɛnka hɔ wobɛtumi abɔ wo ho mmɔden sɛ wobɛtumi ayɛ biribi a wobɛtumi maintain ade korɔ but obi a tumi nyinaa yɛ ne deɛ no decide sɛ mɛyɛ sei a ɛnka wo nsɛm da eti oduru saa tebea no a Sompa FM ayɛ abrɛ wo ho ase na ɛnka hɔ ewiase bibia wode wani hui no ɛnka hɔ da ebre bi bedura abɛkɔ awieyɛ ɛtɔ da na wo kɔ afuo mu a na ɛyɛ nsutɔbra nsuo gugu a ayɛ ahwɛ sɛdeɛ ewura wɔ hɔ asi ayɛ green na ayɛ fɛfɛɛfɛ dakru bi wɔ hɔ a ɛpɛ besi na ɛpɛ si a wobɛkɔ no na ewura no atwentwom ɛkasa kyerɛ yɛ wɔ abɔdeɛ mu sɛ ɛnka hɔ daa fi sɛ ɛbrɛ yɛni nka so tena me se nkurɔfoɔ a me ne wɔn kasa no yɛ wɔn a wɔn wɔ soro ɛne wɔn wɔ fam ɛnɛ woyɛ ɔbaa na wotie mi woyɛ bɛrima na wotie mi a meka kyerɛ wo sɛ ɛnka hɔ daa ɛbrɛ yɛni nka so hwɛ aberanteɛ bi ɔgyidin wɔ wiase na saa nipa koro a meka no asɛm yi no nyankopɔn ankasa hyɛ da ɛde ne man ɛhyɛ ne nsa kɛkɛ because onyankopɔn agyapadeɛ ansa na ade wo nsa bɛka no wama ho kwan a wontumi o ba saa owura yi a meka no asɛm yi no onyame de ne man ɛhyɛ da hyɛ ne nsa so ɔnkɔfa ɔmu domum kɛkɛ na ɔyɛ king ɔyɛ ɔhen kɛseɛ wiase ontumi mmɔdin a wogyae ne din wɔ mu da asase no nyinaa so na wagye din ɛba akode a onie ɛba animonyam a onie ɛba power tumi a onie
kru bi o ho no se ah na Nyankopɔn de ne man Israel kora hye me nsa ama me matimi anya kokoduru akɔ Israel akɔkɔ afa Nyankopɔn madomu mu a Daniel, Shadrach, Meshach, Abednego ka ho ede babiem ah enye me na matimi aye nsankyerane e wo wiase bi ti se Nyankopɔn to nsuo firi soro sabre na nimdie ni ho eboro so matimi de mahoɔden ni me sika ne me power atimi aye bibi wo wiem a metimi so nsuo wo wiem da kru bi wo ho na maka kyerɛ me kuro ni nyina sɛ ene me pese me to nsuo ma mo na ma bie no wo soro ade ne power o de yare obomu a na dom di nachi oh Buffalo fa ohene no to so ma me wate yes hwe chehye no hwe na boje se hwe atade hye no asama mi kan edi asam na mi kan way back ntina nimdie ni ho sei owura we na ni din ya fa Nebukadnezar King Nebukadnezar ono na Babylon ayene dia Babylon won na chichireye na sabra no ope omo ye strong wo wiase a papa we dakru bi oda ni mpamu a wakofa Daniel no maba ne ba ne tirim se biem na obetumi a challenge me wo wiase nyame hwa ni saa no se wo memo wadidi akwa na maso dae ene nyame so Nebukadnezar dae ena oyi ohoni bi kire Nebukadnezar me ba cho fato soma me na nyame akyechem ni ti ne bone na basa na sen ne sre ana ne nantu ne nanso na esi form no nyame yi sa dream we kire Nebukadnezar wie ye no ana nyame nyansam no osama ne yire fiye ana Nyankopɔn nam obi a yefa no Daniel so eba Nebukadnezar because Nebukadnezar pedaye no nkyerase ne nkrofo no omo ho nyina obi antimi ankyere nase ene obi si ye wonyame akoa bi yefa no Daniel obetima kyere wase eti Nebukadnezar begina ho no ofre dom no ofre Daniel no asema Daniel ka kyense na nyankwada asema me ka kye one se akonya na wote so no untimi ntena so enkwa wie da nyame betu ade so Nebukadnezar ehwe Daniel sa wose wo wabodam wose na daya waso ebrentimi pese mtwane tiawa daya no a waso ne statue na esi ho no ni ti eye sika weye silver weye dieben weye weye dade weye sei wachi no ahini ofoforo beba Medi Persia beba Greece beba Rome beba oman mu bepa pai ebeye sei Nebukadnezar se wabodam power ekura mi machi tumi be na betumi aba Daniel hwe ni si ana wasere ehwa ana Nebukadnezar ye fast adwene mu ofise na ni atiche Nyankopɔn na wo asase bi wo Babylon wa ye fe no Dura na ehɔ na ɔman bibia wiase bibia si ayekobodwa ɛno se daye no Daniel aka kyerɛ me na wa kyerɛ me ase na de a metimi ayɛ ne sɛ na ne ti no aye sika kokɔ ɛba no na ekyichem kɔbre wo hɔ hwan wo hɔ ɛne sa ne tie de a
mede sika kokko no eye ne ti no a watimi appoint a kire me se eye me Nebukadnezar no ade a metimi aye ne se efiri ohoni ne soro ekosi fom ni nyina mede sika kokko na beye ne kire se o challenge nyame to me se baabi wo na wo se wo de kobre na aye a me de mede sika kokko na aye de beye aye na me nso ni sika kokko no me ni etire no Sompa FM. Yeah. Oh here. Na otia konya kese so. Na wiase nyina aboje ne so no, eduru baabi no. Nyankopon ma no ko wuram. Wia ne nanim, wia ne nsam. Kotena wuram dane te sa aboa. Yes. Hwa. Sa utie me awo tofin komo so ame ka kira wo se die kura wo bia no enka hoda power se tumi a wo nti onfa nipa nya hwe enka hoda because wadwene eni nyame adwene ne sipai ye won krofo bebre asisi ame no kasai no oyem fomso wa aban mu ene wabetena fie onya opese yesan to abaye de ben ema no lalai a kire se onya tumi no amanyankopon ni mu hina me ka cho se tumi no enka hoda fi se bre ye ni nka so enye Nebukadnezar ana to nsafra ne nkoa ne mfuna se medi we ya ne ya abre no enye Nebukadnezar ana kire ponko a afunumu opese wotena so ekodwabo na ye den na sese de o hene pont se Nebukadnezar ewura mu no onam na ne ho afu wura ne ho afu nyi wadane aboa one moa na didi wo wura mu anka ho Sompa FM. Me besa me catch raw say hwena mfa utumi nsisi obi wate na bre ye ni nkaso ebre ye ni nkaso entna hoda enti susu fa utumi sisi obi aban mu wo power ada na do utumi sisi obi wana ka cho se power na be ka wonsam wo yira fi se duru bre bi agana fo beto aba se gana fo adwene sisan firi wo ho a ye to aba ye beto atia wo Yenina ye tie Sompa ebrebi mitie former president awanya na ba bi ko Jerry na oye interview bi na me si ada no aye ni interview ba ko a mani je keke o se tama ya to aba etu no a o mampanyi kofo baaye no wasori anopa en wadware afa na tade ahye afa the briefcase ana ne wife ajima kredu bisa ne say daddy now kwen was me call office and was office bay also die also sad anu no hunu say aye no kura say 19 years achi power free nisa Sompa FM. Sa interview no mitie Jerry wano na ye se ne yire bisa ne say eh na akọ was me call office wa find driver or betena ka mu or kọ hia wonim so on egusi ya president hwa na me dwe ho say ene so mampanyi kofo atifie na etoda no wo hwe ne ekoso
wonyini sɛ ɛtɔ da na adwene mu obetimi aka sɛ meyɛ president nka ade we nka meyɛ ni sɛ yo ɛnso ma power no wɔ ka me power no wɔ ɛni hɔ biem anka hɔ ɔte o ɔte ase adwene ne nyansa nyankopɔn de maa no ɛmfa ho ne mfi a wadi ɔmampanyi kofoɔ na dwene a nyankopɔn gu so de maa no ɛyɛ adwuma besi nɛ nti wɔtufo koraa ɔmo paa no betumi afa ɔmo pa ɔmo mfa because wonyɛ president me kyerɛ wo nneɛma bi a ɛkyerɛ sɛ tumi koraa na ɛnyɛ deɛ bɛn ɛnka hɔ eti ɛtɔ da na obi nya power na obi bɛhwehwɛ mmoa de afiri ne hɔ kwame ɛtɔ da nipa a ɛbɛn saa nipa na ɔwɔ power no obɛsiw kwan tina me ka kyerɛ sɛ nnɛ nkɔmɔ a me ne wodie no mo a mowɔ soro ɛne mo a yɛ a yɛwɔ fam yɛ ho nkɔmɔ ne yɛdie no ɛnka hɔ da hwɛ Sompa FM. Oba wa ho ofe nka ho da o wa ho ofe no enka ho da enti susu kyerɛkyerɛ wo ho ate ɛtɔda oba bi kala keka wo no obuni yonko ba bi kala sɛ sabe ɔno de onye nipa aya bisa wo maame oya baba a wate sɛ ɔna ne ho fɛkyɛn o na ne body fɛkyɛn o kura de aduane a yɛdi kura poison ti o body ne kura twintwam bada ne bisa wo maame ne maba wa brem na ofi sɛ ɔbɛtena hɔ saa but anka hɔ ene wa ya abrowa eti hyasama me ka kyerɛ wi nso sɛ ɔhema enka hɔ da sɛ de wa ho ofɛteɛ anti wo kyerɛkyerɛ wo ho kyerɛ mmɛmma bi no wa ho ofɛ ne nka hɔ hwɛ ɛtɔ da kora awadeɛm bɛmma kwan a ɔde ne yere fa so kwan a ofi sɛ gyina pen a wɔwɔ suku a wakɔ degree kura no ka odam sika wanya obu ne yira tantade bra enka ho unyini kono yade bebo oba no a wode no nanim twitwiri fom no ono ne bedru brebi gye so opopa wo ho Sompa FM so mu ade sen kom eka mori koko ekoto koko eyetin na waka kye se da mia wani nanom kakra enso sa first no na sorry anopa kire ka wodi bepie na wo kire nipa wo house boy say horo ka we mami enne na me di bepie bara be kakra enam se enka ho danti obi na efie ho obe kire ka wo betena mu ade beko ye de wo beko ayare sabia I'm telling you se oni me ya adwene pa ne ama ya adwene aba ye ho so a nka ye bebre ye ho ase de nyankopon de ama yen Yenina yetie sompa. Ewiase ye nyina nya peda obi wo soro obi wo fom. Eti sɛdeɛ wopɛsɛ wotriti obi a ɔne wo nya pɛ no anka hɔ daa da kuru bi ɔno nso nyankopɔn bɛma no so mama ntinsi fom na menka nkyerɛ sister atete no a wonam wɔ awadeɛ mu no enka hɔ
sɛ nyankopɔn hwaa na bɛrima no ɔbɛkɔ so atete wo saa ma wawu a obɛdi kan kunu ansa na wo nti na ɛtɔ da ɛma bebree wobɛhu sɛ bɛrima no wu wi a nya abusuafoɔ na bɛha n'adwene a wobɛhu sɛ bɛrima no sika ɔpɛyɛ ne n'agyapade ɔpɛyɛ nyinaa no ɔbaa no na enjoy nyame na aku kɔso wadwene nyɛ eti atete no a wonam mu no ɛnka hɔ da meka kyerɛ wo nyame usu a ɔte ohu enti wiase sɛ wowɔ soro kyɛn wɔ bi na wode nipa korɔ bɛfa yaw mu ama wate ni so a sɛ ne nusuo sɔ fam a nyame bɛma ne nusuo akasa ama no that could be meka ke ɛne ebe ho asɛm na wobɛte afotu a mede ma wo no sɛ ɛnka hɔ eti deɛ wode yɛ obie no hwɛyie ɛtɔ da koraa deɛ nti a bɛrima bi gya wɔ baa bi tete no no ɛnyɛ obiara o ɛyɛ deɛ ɔhyɛ ɔne ne ntam ka nsɛm a ɛnim sɛ ɔde ɔbaa no ho tan bɛhyɛ ne kunu mu ama ne kunu tan wɔ ɔbaa no ɔbaa ɛnwestiw time saa akoa no ɔhyɛ ntam no da koro nyame bɛbɔ no ahwe fam meka no koraa na akyerɛ wo a wotie me na woyɛ takra wɔ gyam hyehyɛ nkurɔfoɔ bi ntam ma afoforo bi di yaw esu enya no me na me de to so ba me ka kyerɛ wo nyankopɔn bɛma yade abɔ wahwe obetimi ama wawu ama nipa kro wanya na hotɔ aya bisa David ayo nana ne ba ne Absalom ansa hwan no nyame hwɛ sɛ de wosi ha ne papa nyame sɛ dabi mɛmo watena pɔnkɔ so wotinwi fɛfɛɛfɛ mɛmo akɔfa dɔtɔ bi mu na dɔtɔ no a mɛmo afa mu no deɛ mɛyɛ ni mɛmo aboa no hyɛ da akɔfa baabi a wotinwi no bɛlɔko wɔ soro na aboa no gyaw hɔ kɔ na wotinwi no ɛsensɛn hɔ na wo nan sensɛn hɔ kɔpem tama obewu saa na nyankopɔn yɛ no because no person what titi David keke ne papa o ba nyame say me ku akwa we ma David ho atɔ no ana me kan wasɛm a ehia me sɛ enka hoda sister ahokyere no a wonam mu no me hye wo nkuna ne aka kyerɛ wo sɛ enka hoda nya obie kwan no obetima bie kwan ama wo enka ho sɛ me yehia ni wa na me wa abusua mu a me ka kyerɛ m sɛ ebia me nwo no na nyankopɔn apagya me ti mo nhwɛ me hia so emu mabomfia na enka ho enka ho fisa bre ye ninka so me pesa me ka kyerɛ nipa bia wo wiase sɛ bibia wo bia na enka ho ma yemfa wiase nyina ma wo me mfa wiase nyina ma wo hwan na ka kyerɛ wo sɛ wo betena wiase e dida akosi awieye ko bisa Job hwan na ne ma ho ofa chen Job hwan na wo mfuru mu chen Job hwan na wo body a e fa chen Job hwan na wo yira okrokro ne sin Job bako Job 19 Job kasama fedie ni so wuro no ma Job kasa afedie madane onanani awo mian kasa me fie sami frama ko ana me frama funa soma no mpa opa no woko Job se mia na me wo honam no afedie aka me nompe na nia onimia no anade onimia no de odi humi aye me siachi sami fema no a ana ohunu me siachi a ohun se Job ni
de me pɛ me yere gigi me so me tena ka mu anu wa hura tena mu no me nkoda ye na me yere hye 19 no ne na ne nam ho de tamu aso ade asa me nkonkoda no afai de Job se me ho mi mpo me yere mpɛ me ho mi keke me yere mpɛ so obehu se me ankasa me yeni padua me gina wa me ho me keke Job say afai de ma huna mane ekuro na atutumie na me namfo no mu pa me boa won no afai de ma be ni paboni ni ama won me yere ka kire me say me ni di Nyankopon atam na Nyankopon kume me be say me ka kire o say ewiase bi bie ni ho e be ka ho ebre ye ni nkaso eti sa wo ye wadwene se wo pese wo ye yie ti wo be fa kwan bone so na ye yie wo be bu obi wo de wunyansa be sisi obi na wagide e wo no ho na wafa enkosi da ye woni pa bebre wo ho a wo kwa adwumam wo kwa asorim wo kwa mantam wo mo wo wo kwa aban mu ode ensensam atro nyansakwan ani dinsaye na wakwaje obi power na ode abaye ne dia abekwa akosi da ben abekwa akosi da ben bibisa wo enti nipa na wame yayi na dia wakotra sa akonya no so no mibisa wo na ntwe no ankasa no bodua no anka no to na konfo de be da aka ne nsam etisa me no na agi store ana ade me akwa aduro so ana me store no na da bia ya to niam wom me ko China me ko Togo me ko ha me ba na nipa gu me so na me de ye nto na de me nam nuro so a obeko Togo akwa ba da koro aduro na betoro na tra ahora bo se bre ye ni nkaso enipa Nyankopon me ma mo so a mo wo power mo wo tumi mo wo sika wonwene se hiafo eyi nipa fi se bre ye ni nkaso enka hoda senena odia ba obraba takrubi nyame be peja ohiani wa bia odi anwamo one na matechem nipa mfa ne nya hwe na onya baabi na abe kakra no ye firu atisa kwa me asare onim de Nyankopon timi ye enti se otie me na problem bi daw so na ni abonsam ka chew ne se poison ho no maduro wu ku ho yese ya hwe unchira na abato atwene sa no no anka ho tram se enemi basa mi be hye unkura ne anka ho dakrubi nyame be kasa wo ho me na me ka kire wo dakrubi nyame be ma wo nso waye oni patitiru ochina awrade adom na wantie dwumadi a ye frɛ no na minim 4 to 6 a ubenu ho me se me kan stars meet asem bi a kire wo emfa sa adwene yi sa adwene firi utirim enko hu ei wonim de nyame pass wode wo ye ebeye kakra wo hiani wa no wo na abefa amanfo no watue omka I'm telling you me kan okra na akire wo eti nesa wo ne nam ho na nipa fa wo se wo so nim fa so ne nam ho ye fare se obi fi se oye o favor hwa nyame nkwa na ma nipa favor
afutu a mede ma mo no enka ho Sompa FM wona wiase nyina kora yaw de a akoa bi ti baabi ye fe no owuo wiase ye won krofo a owuo de wo mkwa a na wonim se owuo betumi no sika be no oni ebinum kra ho a yitimi fly o mu free Ghana ko US ko Canada paranka ho anka ho tiempesa me ka kira wono no enti nei so obi hya won sa so no mu yi Yenina ye tie sompa hwɛ ye won krofo bebira onim sɛ kwame ye won krofo bebira o mu ebo amanfo ene de wo won kaye no sɛ nipa na ba fom a ene won ma no bibidie ti wiase edi adane ti sɛ bibi kyere wo so na brabo no mu ayɛ den na wo hu ba bia wo mfa wani mfa oje se eni wo hu awu fi so obi nya waye me da masamu ano no nyame betima bie kwan de ama wo obi a ohye wase bia no fini Sompa FM position na wanya no enipa e wo wase no fini ye wate na da kro sa akonya no obefiri so untra so da o yade wo ho owuo ho mede manosi yemfa sira kese ma aperativo aya drink kitwa bi nanso no abusuafo eye nkonya ewo ntinimu esiesie wo nanimu moja nanimu srade ma mojare ye adwuma kama eye helps Italy ne fraba Ketios marketing adaroma ena aba 0246270221 0246270221 mizo no me pacho ye won krabata no anase ye wo afano mienu ye wo mango 1 ene ye wo miss fruit na ebia bo adwuma ene se wo ye yie party na wo ye ayufro bi na wo ye bibia wo ye titra brochirefo amutie me no we ni drink ya aba wo pese obeye wo maame yi wo papa yi wo nua bi yi wo fa bi yi a eye mizo the here is over 0246270221 0246270221 hwe me no ka say no abawa post office ho ubenya bi abu ewo ho achimoda ubenya bi wo ho mama Esther ono no abu akwa ubenya bi won ho Everbless eno eye from Poma Enterprise eno no say adujama ubenya bi wo ho uba sompa ha swame ubenya bi ewo ha ukọ ehwa 21st clinic ho manager dan wo ho container bi wo ho ubenya bi atu chese sese ya to apete de here ya number me de ma wo no 0246270221 anase 0245 889 471 na woni manager dan emonkobo na ebeboa wo ama niema atimi atoto na koamu Mamere ye tofe medase enka ho echia tiefuo nyina echia Churchill of God anwomtofo Dina Evelyn echia mopa enka ho se ebeka ho a wo de wa asese ho
hwɛ baabi a wohyɛ ase efiri ɛne baabi a ɛnɛ sese waduru sɛ ɛbɛka hɔ ankenye ni sɛ ɛbɛka hɔ a ɛnka wo de fa wo photo wo maba wa brem picture na fa ɛnɛ deɛ na fa toto ho hwɛ ɛno nko a yɛ adansedie a ɛkyerɛ sɛ ɛnyɛ dɛ ɛnka hɔ bibia wa asase so ebi ba na ebi nso so yɛ dɛ ɛkɔ enti ɛkyerɛ sɛ ɛmmerɛ ɛdane ɛwɔ enipa asetena mu. The table can turn at any time. Table no ebetimi adane abutu. Deɛ ɔwɔ soro betimi aba fam. Ɛna deɛ ɔwɔ fam nso so ebetimi aba soro. Ne nyinaa nyame na ɛyɛ. Eni wɔ nsɛm. Enti baabi a wowɔ saa brɛ no a tumi bi kura wo. Nyame adom wɔ kwan bi so no. Mesrɛ sɛ to bo ase. Nyanto bo ase esese nneɛma yie. Sɛ ɛnka hɔ deɛ a baabi a wogyina ne nea wotimi yɛ ne nya wadwen sɛ obi ntimi nya bio. Ɛyɛ wo brɛ na aso. Ɛyɛ opportunity, ɛyɛ akwanya bi ɛna aba ma wo baabi a wowɔ saa brɛ no. Na yɛ makwan a obi ba deɛ wo yɛ no obi betimi ayɛ abro deɛ wo yɛ no. Obi betimi atra deɛ wo yɛ no. Ewo ono nso ne kwan so. Enti enye wadwen se baabi a wo gyina ne nea wo wo no obia ntimi ma hobi wo nko a mini wa asa. Sa wo ye nipa na wo ti ho na wo dwen se wo ni hɔ a bibi asa de a ene na meka se wo ye useless mesraka. Wo ye useless. Jese wo ho ni mfaso. Esan se wo so bi eni asase so usubi ni abusua no mu usubi eni adwuma mu ho usubi eni efie ho enye wadwen sa because said ya wo tie no enye dai enka ho tofi yenwe the rich fool sa osikani jejentwie eno nyame dom no akodum pempen so obi a chese di obedie edie no onie to the extent say no ka se jama so ono aye nyame ono na ebo no ho ono na enya sika ono na abre enti chese onfi hoda ade ba ko ehu ni se enipa enkai se niema bi enka ho ewo ya brabom ya na eye easy se ye enkai ti okogina ne owo no ho o mekra didi na ma wani nye eniema pa bebre wo cars wo fie wo sika edie na wo hia wo ntimi nya forgetting say eye obi adom nyankopon obi adom ena eye ne brenso ne befiri ho akọ enti eye nyame ahin eye nyame abufu ni awo ye no ho ye nyame ahin o wanhwe ye nyame bekun o wanhwe ye nyame bekun enipa bi a wo odom enipa bi a obetimi aya ade na wo si ne ho kwan na ususu se eye wo nko a obi ni wanim obi ni wachi bio no mesesa wanhwe ye nyankopon asam ye na hi papa wanhwe ye obeyi wafiri ho obekun the last resort se bibia ye ntimi fa bibia anyu wa ewuo nso wo owuo so tumi woni owuo so tumi nyankopon beyi wafiri ho na nea wo tete no nea wo ha no nea wo si ne kwan no na ode na ba be hye ho na wahu se emre ye ni nka so founder wona nyame nam wo so ahwehwe asori bi asi ho nanso asori no wo ma ye hu se nye nyame asori eye wo a wasori eye wo wasori ntie musika sam eye wo a wona oyire emuntutu ye bia eye wo a de ope uyi na di ni a ope wotimi ma ne ye useless me pesa me catch woni empire a sa ni pe hye wase na omobo empire a omobo ni say just a found a wu minimum obi a aka sa asam say asori no wo say found a wu ya asori mu ni ahoto
asɔre nso mbɛtumi abɔ mpae sɛ obi me se tɔfe me a me di bi ho adanseɛ yɛsɛ gye sɛ founder nti wotumi sɛ sɔfoɔ nketewa no nyinaa obiaa bɔ mpaeɛ sɛ obɛfiri hɔ ofiri hɔ a papa papa ɛso ɔmo boa mamɛre ɔmo boa sɛ founder ne wu pɛ afei na asɔre ne bɛyɛ nyame asɔre saa because na eni nipa ni control ɛyɛ afei na administration ɛbɛyɛ adwuma nyɛ saa deɛ a so far as the founder lives ne deɛ ɛyɛ ɔne ne fie ne n'abusua ɛdeɛ ne ne yere emu sikasɛm asɔfoɔ no ɔmo sugu ɔmo yam o asɔfoɔ nketewa deacons elders ne ade no ɔmo sugu ɔmo yam ɛnɛ meka no kora kyerɛ mo if you are a founder be careful ɛnyɛ saa nkurɔfoɔ sun asɔre mpanimfoɔ sun asɔfoɔ nketewa sun no a ɔmo so kyerɛ nyame no nyame obɛyi wo hɔ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɔmo bɛnya ahotɔ sɛdeɛ ɛbɛyɛ asɔre no bɛtumi akɔ so because nyankopɔn din na wode ato so in disguise but meanwhile it is you ɛyɛ wo ɛna wahuri agyina so ɛni nti ɛnka hɔ ti sɛ wopɛ sɛ wotena ase kyɛ na wodi wo berɛ so aba na yɛtumi ɛde wo ɛyɛ legacy bi a founder ma w'ani mmra ɛfam ma w'ani toto w'asɔre no yie hwɛ asɔfoɔ no yie ɛntete wɔn mo wo founder yere hwɛ wo ho yie ɛma wo nti asɔre no ɛntete ɛma wo nti asɔre no haahai papa ne deɛ ɔyɛ o na ne yere papa ne deɛ ɔyɛ o na ne yere misun kosɛkosɛ ɛne nti sɛ ɛnka hɔ deɛ a yɛntete nkyiri ma adɔfo nom sɛ ɛnka hɔ deɛ a bu nipa sɛ ɛnka hɔ deɛ a ma obi nso kwan na ɔno nso so nya dɛ ɛmrɛ animu sɛ ɛba saa ɛneɛ wobɛnyina kyɛ na nyankopɔn so n'ani ɛbɛgye wo ho tɔfe medase ayiko yai uncle tɔfe ɛnka hɔ ɛnka hɔ ɛdase ɛna nso bio mekyia me nua amaase a wɔahwɛ nnua mu hɔ na wotwitwa mu medi ne ho adanse masa saa kwara mene ne wɔ nsɛm bebree ka ɔso wo hia wo paa o mesɛ mene ne wɔ nsɛm bebree ka saa abrante ne ɛfɛ na amaase no ɔho ɔso wo hia wo paa agwa ahwɛ ɔbɛdɛ wɛnkyɛ ɔso wo hia bra kwa be ɔso nkan hyɛ ɔso ɔsɛ wo dan no ho adwuma nyina wo ba nnua ɔbɛma wo discount ɔno nso deɛ ɔno wɔn deɛ nokora deɛ akɔsa akɔa no me nkwa no mɛkyi obi ɔka nokora to waka nokora saa ma nokora hyɛ no nso nipa osi ka hyɛ wɔ sɛ nnua no a wopɛ no medeɛ wie no deɛ ɛnyɛ papa no bia na menkɔpɛ obi deɛ ntɔma na wote wo mpɛ sika woadware afa wɔkɛsɛ a kyɛ sɛ ebi wɔ hɔ a by nature nyankopɔn ahyira wɔ mo nani mrade anu wura no shop nso nsa mpawo to nu afa masa akwa no nyame ahira no aja mas nyame nhira wo to fi me da ase na wo de asem aba na msa de suade pii wo ma obi a je se wo a wo be ya wo hypocrite okay na wo be kan se ne ye kan na de wo die nim ti yen de ye kikan nyina ye nso ye die wo ma wo se ye fa fi se nyame de ne ma pii eche wo bi a nyame ma obi a bi a enum na sɛ mama kan no sɛ yɛ wo ba adagya mu na nso wodi bibi bae nti nyame de saa ne ma nyame de ma yɛ no tɔda yɛwerɛ etumi firi yɛn ho ma yɛ nneɛma bi a ɛnyɛ sɛ wokenkan ekrisiase ɔsɛnkafoɔ nwoma no ɛtim yɛnu kyɛmu nan kɔpem du baako no a Solomon ɛka na abrabɔ no nneɛma a ɔfaa mu a ɛyɛ anigyeɛ ɔsɛ minsimani kwan wɔ ade a ɛfɛ ho na manigi de nso menka na nhye dabi okeka ne ma pa miye we fi sebre wo mu anka mekan but o ma etie no kenkan na hwɛ ne ma pa Solomon se onyaanye so me ware ma di sika miye okeka ne nyina we no se na nso mi hu se ne nyina yi ahudie all is vanity emu bia etwa mu one of my topic ma no ba ya entumi antra hoda tofe e was am ne emma Oma fa nkɔfoɔ bi ma no ɔmo tie ɛho asɛm sɛ me kasa kyerɛ wɔn wɔ saa kwan yi so sɛ ɛnɛ na wotɔ ma ne die na ɛnka hɔ daa ɛnɛ
na osori anopa madam paacho ebe no ade madam paacho anopa emenye den madam anopa mesi mikosi ne manti yi ne mabra madam paacho ma hohoro dem se de bibia obesiki permission sa na waye bibi na wanto botomu a woni ho badanka ho bade bre bi di wani mu ba sanya sa nipa na ho den ni bibi na bibia obeya tofi ubesu nipa pi abobra manema koyie ma wo mo pa ebre bi ba wo mani ma wo mo hia ya sanya nkwala bi a wo tena wo mo nchen a na oka asem bia fa no ho a ofu se wonye nipa bia nkasa abre no kanema ko basa tofi ebitumi kwa kosi se aduane anipa no kra bedie no kwan a wode nipa no be fa so ansa na wanya aduane edi na ebidum go extend say omutumi gi omo ho ntade ehye no me na me toma wo na wo ye ne ma misu se enye na me se ko wo kwa na madane ne ma ni nyina ma na wo de ko oje ntade no na wa hye no na wa to agu di atem kan ma no so na busua so obetumi adi na atem ma na so na busua so bi say ohunu say enade ne nsam no odidi na nso se na wasam na ka no Colin Samu pokuti mienu nchichemu mienza o se enka hoda adwuma wurafo ne omodwuma yefo enne wo na nyame ato nsam na obi adwuma na wafa adwuma yefo nsam na omudidi nsrewo fani die ni buo bia ese wo mo no fama wo mo na enka hoda enka ho ibetumi abase ebre bi wani mu a sanya nipa bi a wa employ ne ne na wo be hia ne mfiedu bi achi a ebia na ne ma asai fise krom ha wo nipa pi a kwa me asare ke kankofuo bi o ma bobra krom ha si so pa enne abrabwa dane ama wo mo a wo mo bua wo mo bi na hia wo mo to mo boto mu ansa na o mo sa akoma no a to fi abrabwa nka hoda sika nka hoda bibia nka ho himfo tete nkonwa so tenansi tutuntuma na wo ba na ye jo ababa na ye do tena pakan mu na ye ho ne ye do ba na no asa wo ba tena so a kosi wie de buka ne za kura kwa akonya so na no misramu o na tena se pa tumi hwe sofo anim ka kire say sorry fira akonya na wo te so na so de gina ho sam fon na wudie adan a ma beto asase na krata o so de mama no mfa mama me ne ma so mpanyimfo abasa na krata no nya okura wo ho wo nana bi na wo no woto asase ne mama na waba na wo say obi a wato asase ne bibia mfa krata e ma kire wo ba so ba ya location foforo na eno ho tumi kakra konwa ye de watena so no kasa kire di party say akonwa na wote so no asa eso siri nyankopon de ye sa na ebinum adwe odi akonwa wa santemam konwa fia bi a wote so wo tokuro mu ho do corona hye yesi e friend say corona ya branch road no mo twi kasa bi e ai e shaman ni mu kuro bi na e shaman ni mu ho kakra no no wanya so akonwa te ni nti ofi so wo chen obi a kasa bum amadwene ho asa wo kura wo ni padua re to ni akonwa ya wote so ya ka ni munya me ni kura ai nandia ananda so banyi kansa wo na ya wo na tisanya konwa we pa utiso ya ka wo pa hwe ho anka wo ye ho wo de uduru dem na wo wo hu nyina na wo gina hwehwe mu a ya hwe se na ewusi gina ho ti adan na asa konwa we dada wa ma utumi kasafa nipa bia se omunye obia because ena woti akonwa so tofe ena mema bia kanyamia ya domanka omonya bibi kakra bi akura ya misusu se ene maboni pi a ehunu krom hanane se nya sa adwuma no a nke bedo so asinisi okay omo etwi prague ya no tofe metima ka se nipa etwi prague ya okrom ha this time I do so pa omo do so papa na omo age no about 80% below 30. Yeah, below 30 ho na omu control dey san ya mema adwuma ho
sanya saa de no na engage wo mo a minimum tutu asem ne nema pii anka ebesie say omo tena mu a ade ensa de wo de hwese adwuma engage obi about 12 to 13 hours na oyeda kodi nkwase asem owi a wa bre wo koda after wonya 100 cedis bi ahye ne butu yes na enkofo bi anya aban ta de ahye frustrate sa ankola yi sa bosome beso am ya tua woka koto hu moto nam kwanso frustrating kola yi sa just because aban ahye na taade wakanse mu tofi na ese aha market for ne de omo de 150 cedis we mu de omo 100 cedis say enkola no kura ba mu abuma so omo banya koma pa kura ya adwuma no edin wow all because nipa bi anya aban taade ahya osusu se na de your friend office anti won fa kola bia na san kola we di sanya sa adwuma we ya enka omo maame no mo to amomo dia na se enka hwan na etua oboka krom ha medwene ho a batofi ade ba ko nhwe politicians on krom ha mo hwe yi o go sa na ma we nyina sa nkofo we ye no omo didi go mabaju samu o boys na ye frustrated a so omo ke kam ho okrom ha sama ebesi krom ha no ye ntumi nsom ya abai minister se wa ha MP fu wo krom ha this commanders ne ho ahwan MTV kompanyifo wa ha otof de obobo ye no kra da ja no mo nim ho bi omo ye se esi kra but make up politicians no a wo mo na san nkofo we dido omo ho aye community no ahi yes politicians ne ho aye community no ahi because of sa na ma we di say sa praga ni boy ba ko no anya bia wo maame wo papa wo nua kuma bia onwo ara ekora bia obetumi yi wan si omo nsam san kwala we nyina ya frustrate omo life e de nko an na omo je sika san na omo je ne dako menti ase o praga for no boni be na omo de aye community omo mai na accident ni ho e wo ho dada kokonfo anoche kohwe emfi atwam a na praga mai na accident na esi yie bia ene this year accident yesie say na de he na doso enti de na chesa say praga ba kurom ha no oma ba ya busude no mi bia ma ha say ya tu ani eso obuso na obi antumi nkasa ma wo mo young boys a omo pa bibia ya de ato aduane ni keke wo wanya atade bi ahye say wo your officer di tu na moto no nya ban na to ma wo mo interest self interest sika omunya free mu da kutumi nya more than 1000 cedis a day ba ko fo botom na waje din wo kwan bi so hwan ni na eba no hwan ni gina ho frustrating kwala na sa but odi ayere wo ho na gigidi enka ho azofa yin na America no krom ha say omo keka omo ho a wan hwe a yenya ba bi ntina tofe na memfa we entwato omo a omo kasa bi aye do you know me unime unim ni pakra me yo say asem wasie na akoto no office na say opesa wo kire say asem a wona ne kan unim wo right na unsu wo bibia wo betumi aka tofi akwa unim de wona ne kasa unim yo hu anka nyanko banka yen dey je say me hwe bi no mu a me hwe om din am say na edian ya na opesa minim fa wo ho ansa na metumi aka so wanim hey so but wo so na unsu ko school na we tertiary a kura certificate no na wo di wura office padwuma asembisi wo ko du office kan me pa cha okay kan ne ma pia na wo adan na wo de ye du office a wo no obi hia na opposition no a wanya no wo pasa no nti obi an pepa wo na ase ansa na wo hu se ni pa kwa ba wo ho ama won kan hwe o kasa gugo kika na me sometimes me hwe sa afo no a tofi akwa ya na se bi ne waji mi kakra go sanye obi besia on sa hwe tofia me kan se nya sika na me obi ye nyansani dabi ene dey out na nye suku obi akona ma na ye nyansani dabi nyansan ye nimdie bi anyame ana akyede bi anyame di hye nipa mu yes but so hwe de bi obi abobra kodo ni kasa bi etumi pie free na numu ba wo certain stage bi a wo hwe no na to se nka we bibia ni nsam a nka onko suku bia ena nka sabi menu anom ne papa mo fa nche me wo doto bi mu akwa akurase afom bi ba na kenten bi so no na niema bi gum na once na gunu so a ka woni padua wo ya wo pesa ka wo ye hwan
wakɔ school kakra kora anya sika kakra kora abɛtena kurom kakra kora anya din kakra kora ni hwɛ nsɛm otumi pie firi wɔ no mu ba na ne wɔkɛ kana ne wɔyɛ pasa de ma wɔyɛ ni nyinaa kae sɛ enka ho ebre bi wɔ ni mu a Bible say bedu baabi no bɛpagya wo nsa na waka kyerɛ sɛ yɛmfa yɛ belt yɛmfa wo belt mmɔ wo belt kwa na woni ahoɔden a wode bɛbɔ bio but wode yakokro kosam ne katimati mbo ka twi kasa bi no akotimani suma sa de yɛ saa ne ma no a na ebre bi wɔ ni mu ba obi na bɛso mu apagya wagina hɔ papa fo kora bo hɔ sika wɔtɔ ma na ɔno ane ba kora die no tɔfe na yɛ ne den but ya na yɛwura fi sɛ enkora na nyini bɛyɛ mpanyimfo na akwala nyini bɛyɛ panyini no na panyini na wɔn so yɛ akwala ɛnɛ me ba da ma misika nto aduane di ndɛ yɛ wɔ sɛ agye sɛ wodi matam ansa na watɔ amadi wɔn so 80 years bi wɔ nim sika wɔ hɔ kora bɛka kyerɛ me sɛ me na me mra mɛsere nkɔfa sika no nkɔtɔ aduane ma woni yes but bɛ mo hunu sɛ afɛ mi so ma bɛyɛ nipa a unsu hia me moa eti wo yire no no ukuru na otɔ mani die fa ni die bia mo ho fa ma no na kai sɛ ebre di adane na de wo ani wu no wan hwe ya na ho kyerɛ no ebe kyɛn wo die to fe me da ase ene no ma home scholars do just mo bemben na wo ho kai my son daddy yankopɔn ma onim die ni nyansa wate amen say me dad dem sra urade ama why Papa me sheda ye so baby okay na anopa woman bi on fa edwumadi eni agro ono krampo no onim se ma yesa so we na fa no owo Ashtown okay oton provision se ho ye friend nana akua okay na kwasia da duru a ni TV no one we have say or the speakers be as a quality friend and akua wo Ashtown Sinas Junction on fire juma Mr. Odakro ma me nkochia no me pese me kochia no na juma eni agro baby a ma me no one opai bia no ye chia no chese obie ade no ma omo mu twam wo Ashtown ho nyina no e monitor na program na papa anopai me raho ensem na e koso na anode na se yeka enka hoda ana enka hoda asema na se yeka awie yankasa asem na obroni ka asem se positions are temporary ranks and titles are limited but the way you treat people will always be remembered. Wow. Asem no modu dibia wo ekura wo no eyebritie bi tumidie bi a wudi no ewo ba bi epim yes nembom sade ewusi eye nipa fa enna se wo bre no soma ye bekai na obroni saka se mi say ends are not bad things but they just mean that something else is about to begin. O say awie ya nkasa no enya de boni o but e kire say ade fufuro bi san ba be hyase enti irrespective of say they were building ho akoduru bia no ye wo bre bia ade kro na wo ye no e be kwa wie na say ade no kwa wie ya me busa manager bi say baby ana wo di manager no after say ye wo free ho no e bre bi duru say oba e wo se wo so ne nsa e de ne kopa dwuma wo ho a wo mo a wo gya wo mo ho no enti wo betimi de wo ba ko ho so mo ne nya dwuma ana ye mfa na dwuma ana me busa wo papa this week ye manage because me former general manager e wo fidua mu ha na oba no obeto me current general manager and so na asama awuru an ka kire me papa talk say we me main man yeah the boss awo otu asikan na me was sure ha na me say omo car sit down okay na me busa driver and say jim aba no say ti me hwehwe na say o hye owura saki office
me drew hɔ no ma na ɔbɔ me nickname na me de wɔ adwuma na the way ana mine ni si enemy yɛ no yeah ɛnyɛ sɛ bi a waba ha nti na ɔyɛ saa o okay saa na wɔteɛ na ɛyɛ ma hohoahoa sɛ mine ne yɛ me former general manager yeah na me busa manager bi a wote adwuma mu sɛ enti sɛ deɛ wokunkum w'anim fa etwiti enipa bi mu ɔmo one ɔmo yɛ adwuma fɛi no ebre bi bɛba sɛ wobɛkɔ pension ana wobɛfrɛ adwuma mu ama saa nkrɔfo no timi ama wo nso wabusuafo ana wo ma opportunities ana because wo yɛ dan a wo de w'adwuma no bɛkɔ awie ebi wonya position a they feel sɛ yeah no my work from there but let me tell you something. The fact that you are to rule on someone doesn't make you the best of them. Yedi wasi obi so say di no so no nkyerɛ sɛ wo yɛ papa sen no ɛyɛ adom bi but nipa pagya ne yɛ wura free sɛ saa kwan no aso ɛna yɛ ne yɛ wɔ fam a yɛ pagya papa edua bi wɔ nwura mu ɛso aba bi a yɛ frɛ no sɛ akonkɔdeɛ na mame nka asɛm bi nkyerɛ wo sɛ nipa bi a wakɔnkɔdeɛ so o yeah no mama ba bedi na ɛnsen no ɛba bedi na mebusa wo sɛ wakɔnkɔdeɛ ni gyae so a woyɛ sure sɛ ɛnsen na ɔmo ba so no ɔmo bɛsan ba so ana wakɔnkɔdeɛ brɛ aso ɛyɛ time a wɔwɔ power wakɔnkɔdeɛ na aso no yɛ time bi wɔ nsɛm mibusa sɛ yewura mahama time a na ɔyɛ president no enei course ba ne phone so ɛte sɛ time a na ɔyɛ president na dabi sabeni so obi pɛ ai contract is a delegate for na friend oh one day pardon good but here na ye say I refer nyame de man nipa no ɛyɛ but ye wɔ bad side and a good side ya na ye refer ho kwan e fa so lift you sana ya na ye sebe ya dwene mu na ya na emu how okay I don't know because enipa pii aye mmobo e wo ha wo musi handle power emusua mu afie mu ye besere sɛ unya ba bi si a invest in the people a omo wo nkyɛn because e bra wo beto form no anye bia ye onipa bia obɛkae wo sɛ nipa so masi we na pagya mesi ba bi ntino anhwe a no wanye mmobo na ye mame ne omo a omo wo nnwuma mu enkasa hwɛ pension e wo ho na ya na ennwuma mu no edu time bi a nipa bia beba pension na ansa na wayɛ ntotoye mesrɛ wo a wo adwuma mu start yɛ ntotoye sisi because time bi ba obɛkɔ pension sika ba wo nsɛm no enuru sɛdeɛ enei ba wo nsɛm ente wo sɛ wo yɛ investment anasa wo yɛ nhyehyɛye bi a ɛbra wayɛ mmerɛ no saa investment no betumi aketa for wo needs ɛno na ama ne bebre ɛbrɛ because pension sika no esua pension sika no ɛnyɛ hwee but yehu ne sɛ nipa no betena dwuma mu time bi ba ne nsɛm no de bɛyɛ akɔhwisɛm saa afi obanyini aduru ba bi a ontimi fa na hoɔden nya dwumadene bi no na nneɛma agye agu na me kasa kyerɛ mu a mo de aduro bi e wo wiase bi a munim so ɛne mo a mo de dwudwu ɛna mo de yɛ mu nnwuma sɛ ɛnka hɔ o tɔfia ɛnka hɔ daa hwɛ position bi a wo tu nnuro chante yes yɛ mfa ma wo no obi tena saa akonya no so no ɔtena so years ago wantena hɔ mebusa kumase wɔn mo de awugyade agya wɔn mo yɛ gagai sɛm ne saa yi sɛ ɛdan na esi adum hɔ no dan na esi bantema hɔ no a yɛde agya wo a wo ha tenants no wo nana na nkasa osi na no wɔyɛ fa wo nana no wɔyɛ oni hɔ ababaawa a wasi soɔ wadwen yɛ wo sɛ wogyina wo na so wonyɛ saa daa o wahoɔden no ɛnyɛ saa daa ahoɔfɛ no koraa ntoa so ahoɔfɛ no ntoa so na me deɛ
ya na man say me attack omo shia say o de o attack ya dodo ye mu yie because a man be feel say na ho offend ye investment man abrabo oba be feel say ne hips a peja is an investment for na brabo nti ababa wasi su na say ogina so just wanya dwetire but e bere bi beba wo hips ne ntimi emfa wo nko ba bi a wo ko ne biem eno na ama nipa bi mu aye mmobo enti wa ho ofe na wo didi ho no enka hodawo enti padwuma bi na sua Sompa FM abrantie asode atifie saka wasem na oye ompa dwuma bi nye na se ska no so wo mu nya wo mu vanya hwio enka hoda abetimai wo mu first kan nya hwe na nuro na wonam so no so no a time will come, it will come say ebebe hante wa ankasa. Yes. Enti yesi so a ye mobra papa. Enye nima papa ebema ye dachi pa ne awie pa. Enye obia ne bia de bia wo ye no ewu wa betu kwam. But suni ban boni bia wo den di no obesan kra the problem asa betu abusua force. Okay. Enti olman ye besere nipa bebre se wusi su na wo bobra wo dwene papa no dwene bone na de bia e wa hyase bia no e wa wieye olman no pa ma no ato but that's my son say me mano radio mu de say me ba kese na no peda ya me ba ya madom se de kwa me asare no enka hoda no me a me so me bansa na me de na ma oba papa a obebo ne da chia ma me o me ti se Mark Tyson yira oba mfiti ase be se na brabo no Kwame Tofi enka ho so okay Tofi inu mienu bantama bontin so kai ka no ani piano okay Kwame emu bi a ye kotoye e wo bantama bontin so bedi wie ye menu mienu ye jaye nan amade echi wait so ana wait so na we gina ho tell ye ni ntamu me ne Kwame asare ma meni ni mienu do ada ntam no obi nti ase da na wodwene ho a enkosi hwe eso nyame eso ba bia na mtie no hwa na mda so ti bia na mda so ya enka ho Kwame enka ho to vi mami fa sa kwanya we so me ncha na na fu da bia o so me fa amra so maka asemo Kwame meba say last week me promise he said this say wankasa Kwame nka me minim say wo adwuma mu ana nka afrem say Tofi bra Kwame be frame ya mama ko no be ka chem say Tofi Patrice kan gye no ye right me say nensam a wodi agro me kan wo afidie so Kwame enka ho sa o Kwame enka ho sa o enka ho na wa hu ni say ya Kwame enka ho yo na me fa sa kwanya we so me ntia adumata ma bi wa adum friend adumata o so no de se program ye hwie di a sa sorry pa de ne yiri timi hwie no asiesie no so twen me twen kakra na omuhwie di a kese o nse na adumata wadaro ma me tia o na me fa kwanya we so no ma ka che ni se upepo mu a kono ho agikumba de okay pomo say ye no mo ye adwuma so hia pomo a and was ton spices udi ojekum building ho no building na ofri so na akwajekum building ho na hwa na michiaw minimisa no pay why bodwe wuti ndi nyamenka ho na wonye wakoma so wade nyina ma na Tofi enka hodai nsempanimfo se omo aye kwa ihia wo osane a sa nkrofo na abihia wo ya ne chese se wo kwa omo ohia wo mo no se wo ba na wo mo na asa abihia wo mo de a eni ka hu se de wo ye bia enye permanent o se dwuma na wo mo a ka hu se o ye se ye wo kura no wa bie kura na nya wo de a because enye permanent owo betumi afa wo ne so owo fa wo a Tofi unim se nkofu bi afifiri mu ko a wo mo ma enkofu hu na ehwe wo mo because of said na bia papa na maame no esitie enti ne ma wo gye wo mo akire no
nkɔfoɔ na ɛhwɛ wɔn na ɛno obusa ho sɛ saa nipa no so ɔyɛ maame anaa ɔyɛ papa ɔbɛtena asase so bra bɛn na ɔyɛ den ɔbɔyɛ tɔfo nim sɛ nkurɔfoɔ bi edidi wɔn papa no mu dini ho nkurɔfoɔ bi didi wɔn maame no mu dini ho edi papa bi a ne papa bɛbɔɔyɛ ho na nipa koro ɔdidie onsese nye saa nkurɔfoɔ ne bra wɔn bɛbɔɔyɛ anka ebi a ne ba anaa ne busuani bi position bi ani wɔn nko bɛ ɔkupa bi da but bra papa bi a ne papa anaa ne maame anaa ne busuani bi bɛbɔɔyɛ no ɛno ho no wɔdidi nti bra wobɔ bra hwɛ nie wate sister woyɛ biribi a hwɛ nie na ɛnka hɔ nkura wo da biara ɛnyɛ wo dea tɔfi sɛ wo study nkurɔfoɔ bi abrabɔ a nkurɔfoɔ bi wɔ hɔ the moment a wobɛfiri adwuma mu so wɔkɔ pension ɛno ara no ana wie yɛ aba ntreti nipa yie titiriw teachers ɔmo yɛ lecturers the way binom si triti wɔn nkwalaa no triti wɔn students no do bi a na awerɛ ho nipa wei so na dabi saa nipa wei nso na dabi ɔbɛkaa wo saa nipa wei na ebedu bebi ebi ano kura poma mu na wayɛ kakra na ɔkɔto no commercial bank ohun wa me lecture ni o fast ohun anwan wa yi na ni akɔ wei nso ka hu sɛ baabi a wote ndɛ ɛnɛ no wanya position o but ɛnka hɔ ɛkyena nkura wo biem ɛnyɛ wo dea a polisifoɔ mu kurom ha ebinom yɛsrɛ ko nya wei ni atu ɔmo fo eduru bere bi ɔmo tete nkurɔfoɔ dodo eduru bere bi nkurɔfoɔ di ya wu ɔmo so sɛ polisi ni bi a wanya asɛm kakra bi na ebi a yɛde wakɔ ɛkwan yɛ ɔbɛfa so obi dwoodwo asɛ wonyɛ nipa timi dwoodwo nkurɔfoɔ ma ebinom wɔ hɔ a ɔba no wɔbɛtena fie na wɔhwɛ n'anim na wɔhwɛ n'akyi a na ɔsugu ne yam because of deɛ wɔde yɛ sɛ woka yɛ nuanom polisifoɔ bi sɛ maame bi wɔ hɔ a wotumi sɛ yɛakye ne ba atom ɔnni sika ɔnkɔpɛ sika a ma a yɛmbeli ne ba ɛnso ɔmo ka yɛbeli nipa a yɛnyi sika bra ɛnka hɔ ɛna deɛ woyɛ no obi ahu nyame nso ahu wɔnhwɛ yie wabrabɔ ɛna wosi ne tiri ase sɛ wohwɛ kurɔfoɔ bi paa sɛ maame wotumi sɛ ɔsane n'abɔsuo mu nyinaa wohwɛ na ebi ni hɔ nso polisi ni bɛyaa gye ne sika nsa na wabeli ne ba no ebi kura asɛm no yɛde ato aberante a n'ababaawa no so onim ho hwee ne maame tie kura sɛ ne yɛfrɛ no sɛ brɛw na de aba ni ɔbaayɛ a wohwɛ maame maame wankɔpɛ sika amade a ɔba ne yɛmbeli no wɔbɛka kyerɛ point blank wankɔpɛ sika amade a yɛmbeli wo ba no mo nso so yɛma bail kura nke nyi sika na ne polisi ni bɛn ne bɛtumi aka sɛ wɔamo obi bail wɔanye ne sika polisi ni bɛn nti deɛ mo yɛ na mo yɛ ne sei nti yɛbɛka hɔ anaa mo deɛ mo gyegye sika no na ebi momfa ntotɔ adan momfa woyɛ dan a one day you die wobɛwu na dan ne si hɔ nti nipa dodo a wosisi wɔn mo a wogye wɔn mo agyapadeɛ firi wɔn mo nsɛm no ɛbɛka hɔ anaa nkura wo da bia tɔfe Sompa FM hwɛ tama ne yɛyɛ nkwala ɛne wɔn mo ne wɔn mu di akyi ba ne yɛ fi sɛ wenum de wɔn nka tɔfe ɛnɛ nyɛ sankrɔfo ne yɛ no mo fa adwene sankrɔfo ne yɛ no mo fa adwene sese me cousin ba ko wɔn ma adwuma mu hɔ me fa no ɔbɛkɔ SS ɛna me fa no ɛnɛ wɔ university ɔne control adwuma no do no bɛka ne edi akyiri nti sɛ tama me fa no ɛnɛ me ne ne bɔ plan bi a bɛbɛ bi a me ne ne fa ho adwene enso data ma mi ko hu no kete wo de ne yɛ hwea ne data no nenyi barane hwɛ de waduru me say sɛ me ne na mo mu no na we dia wo ba no no anam sɛ wa aba nya me ba no no nenso wɔsene me nua wɔsene me wɔ faase wɔsene madamfo enso tama mi ko hu no no wɔte fam enne bo nyina ba beto nti bra position na wo kura wo yɛ wo sɛ wo de akwala na o kyerɛ na de no o benyina beto o yes wo ba beto ba bi a wo nti position na ɛyɛ wo sɛ wo no ebi kura bedu wo na ne rank kura wo soro sene wo yes wo bedu wo na ne rank wo soro sene wo na duru hɔ a wo bɛyɛ dɛn eduru hɔ a de na wo bɛyɛ hwɛ nkrɔfo mo akɔ school kakra a wo kura apɔ na wo boy nka certificate ne kura na nya wo de a
ke certificate na ne kura wo ne nkanya wo dia minim professors bi egu kroma de ka akra se agye so de come magazine nanso ohun obi a wan ku school a ototo na se ma nipa ne hu sa as wonye nipa so opposition ye kura we enka ho ebedru no ebigi se yeso mu nkofo bi wo ho a yeso ni mu ansa no wanante nkofo bi wo ho a what try exams so be pass this was music obi kura wo ha this one no da na tofi medical school for say obi come medical school e wo outside the country no ba no more exams no mo tro no tofi ewurade say be ya be pass papa no ni sika dia da say be ya be pass oh ni sika dia da oh da enti mi na say mi hu sa de ni ti ma me busa me say say ntia and the doctors you do baby and we say because enipa na ko school ewie wonya certificate ho abrofo ne di certificate amano omba am say friend ye ndie exams o twere ne so one pass a wonya medical doctor na so exams topic one go bit much run 10 times the one ko ya amamara obua wo be twere ko hia ba pass da enti ya no mi busa me ho say enen na wo sa position no enti ansa na kola ni ba be hura dwuma mu no o ye corrupt dada ya corrupt no because onim say ne papa ko bo obosia na odi piae eno nsa na o tro exams no ye pass no onim say nurses bebre a o mo tro exams ni nyina say bebre o mo tuesika o mo tuesika o tuesika ansa na ya pass no na bra opposition na won enka o e beduru me bia kola na wo di ni sika ne ba be se wontia kire papa ben na wo kire no so be hye ho a ono no tro no ya gene bribe inti sa me twa onye me de oh inti ye sa amade bia didi ye mu aha wo man aha yen because enen krofo bebre ho a eduru bre bi na wonam na hu papa mpanimfo bi na wonam no ni somufu a obetimi hu no ei akwawe pan position ya wakura na nso wudi nipa antena yie nti waye mobo na nkrofo bi nso atiki opportunity wo saa ne ma no ho e de tieti nkrofo ma se obi wo ho a adom kakra wanye nyame ache na adom kakra agya bibi besi ohunu ka kire wonti omfa nipa nye twe o kasa kire nipa tofi ye nkrofo bi ho mo ya sofo so gina puppet so dia ene o kasa tufuo na so ko ne nchepa na ni kodi nkomo asem e be firi nanum aba ma na ka kire no asefa tiri ko seduam enka ho ye papa no masofo num bi wo ho a so obi pagya kakra ne sa adom bi pie wo no so a so obema puppet tofe so no be gya ne puppet ama se sa adom pie wo sunti kanyankopon asem kakra tofe ana yesu oni ho onse na America asem bi se nkofo bi ho mo bompa ye se fande yiwongu enti papa sa wote ho na ye wo se nkwala na epagya ba mo kwa ye mpa ye mo boma unu no se wu ye nkofo bi wo ho a omo na abie wo mo adwuma ni wekese bompa ye ma akọ ni se ongu because wa ngu a adwuma ni nya nkoso basa azara magwene nye o o bompa ye se wu wajuma rada o bompa ye se wu asa wa wagwene nye adwuma ye ti se nkofo tiri mu no na so la kure ye bedi nkomo bi o adwuma bi wura bi wo ho a ni wekes ko mu nkoto dwani mu a ye papa e die nyame ma ne ntena se nti o mo te so yare no mo hu so se ade ja se medwuma wura nya bibi kana se ye bedi die me ne me yire ne me ma na so adwuma wura bi wo ha o mo bompa ya ma se wu enti asetina wo no mo te ye no so no mo te papa ka hu se ebeka hoda na so no mo te bone dia enka ho o mo bompa ye se wu ko no mo nyu o mo asumdue enti wo te ho na wo sese a ka hu se nkrofo o mo di wase no empa ye be no mo boma mo okro obi wo ho a tofe unye nipa ba okure mo ni di mpa da mini papa bi obi anwuma bebre na nkrofo ye bi ni wekesi a omo ware ye mo ye wedding ni won si obi ade ase da ti nipa no ware wie ya cha 2 years no agya adwuma no obeba na won si ase da se na ya die yo se na die yo enti na mi hu papa na mitimi hwe ni din na ho ya mesere na adwuma no so gua na egu
who so on nam ho a no oye mo nam say because the workers na me be free nti ebitimi say oni pass me so ware papa na anko we nso ware papa na anko we nso ware na say ede ne wofa ne ma me nua kura wu anko say ye die yo nti anam timi hwe ne dim say akoe wan ra da che wo ba mo bo because eniema bi wo ho a yetimi ye de esi nipa brabo ho kwan but bra ye kura won enka ho akwala na ye wo say onuru ba bi ya no ma ho 10 years 10 years pe meton tem wo hu di akwala no be rise gadu ebinim ho a so munye sika hwe na no ne sofo bi o ka asem bi kire na o se maami bi o nkwala 6 ena ni kuru wu ja no ena papa bi ba ware no ena papa ne wo 1 ka ho no mo ye 7 ne papa ni ba ne ba ni no ne maame ne wo no papa ne hwe ne ma no 6 no maame ne ma 6 no e de ono no ba ne ka ho mo ye 7 papa ni di birthday nkola na to ka ma kuma 7 aba fantastic le fe enti so for ni say na adwen ye ni say ade na nkola na ye mfa so ni so oni papa ni di nkomo ne maame ni di nkomo a wo hu se papa ne nye o mo ne ma no mu deserve yes mu deserve ti ka no makuma 7 years safo o mu to ka 7 no me de bref papa ne baby say on fa ka 7 ni nyina sebi wow obi a wadwene mu no bi abekasa de no nkola ne ye no but enkola ne hwese enye o mo papa edo papa ni yi na didi kire wo kura de nka de ba ko kete na ye oba mpanifo ne wani mu nyina no obi a university kama obi a adwuma paye enti de ye ni nyina no enka ho ye daachi ene ye ne saa no me da se abusiafo akasima wotwe me de fa course 0551931931 by the way owura baako ye fa ne kwadwo ne yonko pa ene yima ene ne wife birthday ene oba pa Anita ya ajewa de we me PCO bacha wo fa ne to so mame ana hwana wo ho mo fa ne to so mame ya ajewa so de me ba pa no me PC no enne eyewa woda wankasa ukunu kwadwo say o wish you happy birthday oni yima say omoda wase fede yankwa ahoma na so abrante ba ako nukureni na no de ngoma bi breme ma hwe ngoma num kakra I say after saying 13 minutes is serious and open him say otie me ngoma na me hada ye ho adwuma na ene me tofin komo bi ahia meka ho asem ha hello Asa Bema Yes sir Asa ndranka Enka so ke adugas oven aseo Kache watie for na say mom to oven bia no makohyehe why aseo amamba so police station na ke do What is of aqua no kura utimu no omo ye strong ahwe na me I think so omo ye be 5 4 omo ya de na me nhira omo pa that's all hwe ni pa 5 na o ka ho 6 na o ya adwuma efri no nsia na fa kosi no ndu do amatie for mpempem 18 6 minutes no so enka ho no dey catch you free aso me no ya gine enka ho dey o say e kan 3 e chiro no focus pa na so se ne ye etie mu enti wale don hwere dia ko na wo be matie for 6 minutes dia ye catch you enka ho ati aso me aso de me kan nyina ne se dia maka no mo ya de ya me hira mo pa le stramo ye nya ye tim fremam enne ana wuti ni ayetie wo ebinum ko ebinum akotena fi o maye mobo radio presenters fo bi journalists fo bi abatena fi na de mo di quieten o maye mobo enne binum tete radio so mo nim se wo ma ne wo mo a o hwe bi kasa ne bi ni ye bi a o ya kache ma me mu hwe mu hu yo na enka o da ma mo sa o
nyame te ase aso da men ka ho pii ma me wa me da ase hello hello yes oh good morning senior pacha odi me be friend asa me na makwisi pacha me kasa sigre ekum okay minia ma mintio anka hoda another mo topic here topic no thing na ma awosin aguna no pay afra awosin aguna no pay papa ba ko kasa no kan yi se kono adwuma mpanyini e wo ha wa anye bi wo ye bi ne se akra ni firi ho a na se ko hu na de na obi okay ma we hosem nya appointment 2019 adwuma no me modin living am ko adwuma ya koya biometric wie ya ikia e kawa bem e can be adwuma toke en kwa me de ba ya SSP in the semeni mpanyinfo ne hu ni no mfrɛ me sɛ tata de yɛ ba yɛ sɛ ni sei na me de ma appointment am de ma me nso no ɛno korɛ na papa si ebe ye ho adwuma ma me aka me sika ma ye adwuma 3 years ma yagu aboma be sinne obi dum fo na dum me koye no mutumi ye ma me ha me ye mutumi ye ma me de tu ya back to there you letter mo de so ma kra ma ni na ashi start ya ga bofoflo nso no o ma mi ni na me show o mo ofi ndi papa ba ko ka se ndi se o ma ye no o mo ko o bia bonten o ma o hia o ba o ma na o be hia o e mi be pa na to ma ko ma so se me ko sa ko se ni na hye ni ndi e futo kakra me de ma afofo ne se se unya position bi na o te ho a unnim de o be hia ne daachi nti akonsem kakra me kan mate me dabre kumfo nyina se hello Emma Papa, good morning enka ho Enkranza 90.7 Sompa yeah that's it so eba masine afuti sama mo de mara na the topic is 3-4 days ago position obi ekita anko opportunity bi anko obi ebe boana ni pandere ni position the encounter so bi so other police for someone enya mekure but the encounter so the pan can ni pan mo bi o se ni pan de boana no only position na the kitchen say na ni ka sa asana ni wa nsana ni ka bi asa anti the same pan so tie fa anya so mu kana no ya so say ka ben be because position na kita link kan da ana sino peso si da ma afia na na sino si da fa ya me da se ba sa no on kan we say baby and baby and now say that onum pobet na ba san onum pobet tin na ba na so sell the time wa dia de everyone to ya say there don't the position there and any plan say would the one now they ma share we know because thank God ni da ma sina futi sama makana no say so yeah and sama ni ko tumpona da promotion so what I call it because we here dealing with that and officer and basa me da ma sina dum pa mo ya nyame shira mo we nipa we o mo mpa say u nipa kro wu free wi ase na no honto no hello Good morning. Oyema. Tamia duwo mpasa kasa baby. Ebieni oh wow. Mami ntio. Ebacho anopai masa amake ayeme depa. Apa makoma so. Ewo musa senka hoda na we obi amarie school SS na me be try application letter ko to e mind smo bibieni. Tani ba ku bi na aka tell me say ni mama mene dia na ya so be so adi se o mane ne o dance ida no pe mo futu ndi e de sa mo ko sunye na mpen for o munya konya pra so mu nze no anu no me ba chonya wotre enti o ma frɛ o ya frɛ se o ko ya mamre ne dia o be frɛ o o ya mamre ne dia ni o be frɛ me acho me nya sure so o be kwa kwae me nya dia sia le me sia adwuma nti ma yimani ano no nyankopon hyira o
Hello. DJ Topiapa. Msi Roniana. Mpatsai. Masa, I don't know my feels are. Oh, that I'm more now. I would. I have a sra. Very good media. I mean, you, senior. Oh. Oh, what frizo? Oh, bra, kafra. Hello. Hello. Bema. Morning. Good morning, sir. Would you be a friend me free? I'm a friend, my cat, me free through one fee. Fee, okay. Sophia and pay more than come up. See, more than come up. Now, let me program the share. Maybe you'll be a use crutches. Okay. Now, me a carpenter, you man. Makoto ya baby, ni ya makumatu 8. Amedi ko peni machine ko peni. Kuna police for chesi ni na se omoji 1 million. Ma ni pana ka se o market ndia. Ase market no odi ni ani ya ma on diska na. Abra ni ya me ko kan wo forest wo. Makoto no bi sem. Na me ko akosin ya bi ya adwuma. Me ya de man fan kana kwan fan se ska. Me di ya adwuma. Se da me sabe komano. Catch a motor king driver and say, Macatino, we are not here now in this car. Do 1 million man, then pay 1 million piano. If you be okay, no bomb by farmer bay. So a bomb fires will be worth for Amazon and what on it. Mate, let us say, Brenna so, offer will be that Anna. That I am for be a big 10 number. Hey. Abraining kaso metiwe niema bebre wo say course no basa na moyi no basa na topics no e ba mo yankopon ya adoma ye bedi san komo we da bi kire me de ntia nsese wu cause wu am nipa me ho beto me ti kire me de ntia nsese wu yankopon ku ka kire me enye tu na me de bebo nye tu na de bebo me ba kire me de ntia wo yare a yankopon ma won sori entena se meden metete abrabokwa dakri bedi hu ko abusiafo me da sipi kasa ti semfom so bi ba mu a na mo de ache panyisa ano watira esena na mo aha yede we your friend tofin komo yede shape life na yensu yetu ye hofo wote Kwame Asare enka wote Minister IBJ enka wote Ma Mary enka wote Prof enka Saki wote Escobar Ima Escobar boutique wote nenka Shannon so se Buffalo ena Alumbia Adaroma ene edi show yi ebreo asopanyi justice enso ede ne de ebetwa mu abujafo afei ena me sorry dwumadi ne so nyankopon ya adoma ochena yenhia ewo dwumadi a wato ne di na menim so asem bi asi ewo Star Smith abrabom na ka kirawo makramedi ujami ankasa me nua ba me be ochri we award winning song aha ya kwa ho makrawo